Bɔ yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wokaki yɛ yada. Adusaduro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ 12. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ? Amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Awura, mepa bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛnɛ nso bio? Ah! Na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Time Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'aduro ne Time Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Time Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ 12. Ansa na wobɛtɔ Time Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama woahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ Time no yɛ TIME, Time Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane zeba wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Adɛn na sɛ wohu me a wode biribi osie? Ɛnyɛ aduro ne aduro o, aduro ne nea ɛsa yadeɛ. Axco Herbal Capsule. Me tim ne me kooko a na ɛha me bebrebe yi, ayi ne nyinaa afiri hɔ. Me wura, me anyɛ baa yi, me nso mɛtumi anom Axco Herbal Capsule he bi? Wobɛtumi anom bi dodo. Na wonim Ax P Herbal Capsule? Ɛno na ɛmaa me sisi yadeɛ no nyinaa firi me so a ama me ho atɔ me. Ax P Herbal Capsule he na ama anigye aba fie. Me nso de biribi asie o. Ax F Herbal Capsule, ɛboosti wo immune system. Agya ntɔ sɛ ɔde. Wo sisi yi, da biara kyea na ebi kyea ka ho o. Me sisi no de aka hɔ. Ax P Herbal Capsule, ɛbɛboa ma wo sisi no ayɛ kama ama wo. Nti wo paa kyerɛ sɛ woanom ama wo ho atɔ wo? Wo sɛ wode hwɛ me. Hɛɛ! Ax P Herbal Capsules! Fa ma me! Me nso mekɔnom wei. Wonya nye dan no. Yi w'ani. Me wura, nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Ax nnɔpa yi, ɛnyɛ nna wɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Bia. Da a ɔnnya mfeɛ 12, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Agye, oi. Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Mesrɛ tena ase na mensɛve. Edusa herbal mixture ɛne. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ? Amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Awura, mepa bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛnɛ nso. Bra ɛmfa mmra Sinopia Nkumawu TV adwenkyɛ ne bra 0202 668464 ne nya mmerɛ nkenkan ɛmfa ɛma wo in 4 days. Four fire outbreaks in Kumasi. John, ayɛ hu o. Erika, ma menkyia wahwɛfoɔ na menkyia wo production team. Good. Na menkyia me abɛdwa Jake. Nyame adom. Oh, Jake deɛ, Jake deɛ. Ɛndeɛ. Olusu guard. Yeah. Sure. Na me kɔ bɛnhyia na ɔmkyia de hyɛ nyina. Good. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the president, the best president in Africa. Yɛma no bo no yɛ ɔgu so kɔ n'anim a. Mickey, fire outbreak four in Ashanti Region in a week. They are very bad and very sad. Na in fact, me monitor throughout. Me knew the motive behind. And I mean, sɛ yɛahwɛ yie ɛna yɛnhwɛ deɛ a, because menim sɛ ayi deɛ ne sɛ alaba adeɛ no alɛn sɛ ɔmakye obi ayɛ no. Yeah, ababɔ deɛ no. Yeah. Sɛ ɔno nso nipa no ɔyɛ welder. Nti ɔkɔyɛ adwuma. Nti bɛsrɛ, yɛbɛsrɛ paa sɛ ɛyɛ di gya ɛyɛ adwuma, yɛnyɛ very careful, yɛnyɛ very very careful. Na afei nso ɛyɛ yɛ electrical wiring system no so, yɛnyɛ very careful. Sɛ tem bia na yɛana fire service no bɛtu yɛ fo sɛ even wo firi office koraa na make sure sɛ all the gadgets ɔbutu no off na wɔyiyi blocks no afifiri so of which we have to go by that. Yɛana yɛana ɛya sɛ ɛde bi wɔ no, obi yɛ ofi sɛ ebi ɛnyɛ ne fie sɛ ɔte aseɛ, ebi a ɛyɛ aban agyapadeɛ anaasɛ menim sɛnea ɛyɛ ana ɔmo hu ɛhwɛ nneɛma esi siesie a ne afrɛ aban mɛboa yɛn, aban mɛboa yɛn, but ɛwɔ sɛ yɛhwɛ the cause of it ɛne ade na ɛyɛɛyɛ no. Sɛbi, sɛ na o sika yɛ 20 a, ebi aban bɛboa ɔmo a 20, ɔbɛma a 10 anaasɛ ɔbɛma a 5 sɛ ɔte aseɛ. Ɛna menim sɛ ɛyɛ chain, ebi mu wɔ adwene bɔne because obi wɔ no ma ofi sɛ me yɔnko bi kɔ so, me yɔnko bi adwuma a ɔyɛ kɔ yie, and for that matter no, ebi a mɛyɛ biribi a ɛbɛkɔ so no na yɛn nyinaa bɛyɛ pɛ. Obi nso wɔ hɔ nso ama sa obi wɔ no akɔgye bank sika na ebi a ne tua no ayɛ den anaasɛ sika no ama ne ne nkwanta, ɔmo ntumi yɛ saa de no intentionally sɛnea ɛbɛyɛ a Sika ahye. Sika ahye, ne nneɛma ahye. Ne sika ahye, nneɛma ahye a, bank no ɔbɛ ɔbɛyɛ ne dɛn? Ɛnɛ nso ɔkɔkye ne tum wode no kɔ kɔɔto sɛ esi ya nso ama sɛ nkosi aga because mmara no ɛwɔ certain ɛyi bi a masa ebitumi nso de abɔ nipa no ho ban. Nti yɛbɛsrɛ paa sɛ nneɛma esisi no ɛha adwen. Ɛyɛ very bad because initially no na yɛkeka kɔ baabi, but I think say now we shouldn't give the people the chance na wɔn fa mɛhyɛ politicians. Ɛna n'aso ase NDC chairman wɔ ha na ɔso efiri ha akɔ no ano ɔkɔ akɔ report a mi akɔkye Chairman Wontumi, all because Chairman Wontumi ka sɛ egya no a ɛhyehyɛ no, ɔmo nso so bɛhyehye NDC foɔ nso deɛ bi, and where a na two no esi no na Gomba line ɛna aboabo no, NDC foɔ nso na dominant wɔ hɔ, nti ebi ana adeɛ Chairman Wontumi kan na ɛba. It's rather unfortunate sɛ chairman ɔha na meni ha. That perception a ne yɛ wɔ sɛ esirimfoɔ ɛyɛ NPP, ɛyɛ NDC, ɔmo nnɔ NPP no, it's never true. Saa mmerɛ na twam. Ɛnɛ no, ewiase a na yɛwɔ mu no, masa, ɛnɛ we are in a global world ana we are in a computer system a ɛnɛ no obiara ne we youth n'aba no, they have seen different yɛfɛ ne sɛn ɛɛ ɔmampanin a ɔmo abakɔ ɛna ɔmo hu obiara ne ne mmɔden bɔ a ɔyɛ den ɔbɔ ɛne mmoa ɛboa wɔn mo so ɔte aseɛ. Nti na nti sɛ first na akɔyɛ strictly MP, NDC, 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 NDC throughout. Gyegye mmerɛ na twam tɔ dɛm etwa ɔno ase, gyegye mmerɛ na twam, Kufuor aba atwam, Atta Mills aba atwam, sɛ ɔte aseɛ, John Dramani Mahama, former president, ɔba atwam. Ɛnɛ yɛwɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne mmerɛ so. Nti no now those people, old people no, now they are dying out. Nti saa perception sɛ ɔmo te hafoɔ no, ɔmo te hafoɔ no yɛ wei, ɔmo te hafoɔ, masa woyɛ sɛ you are dreaming. Ashanti Region is the second highest a NDC foɔ ɛde nya votes. As to yi voter firi hɔ a So ɔsɛ mi jɔ n'ase nti that perception no, it should be out, it should be out in our books. Yɛnhwɛ sɛ ade na esie no, what are the causes? So ɔte aseɛ, we should know the major causes na yɛnyi poli yɛnyɛ politician, yɛntwe yɛn ho mfiri ho. Yɛtwe yɛn ho firi ho a, masa, the possibility bi tumi enyo mo yɛ saa de no ebɛyɛ great. So wɔn ahwɛ yie ne yɛde politics ne ba bɛ wuram ne yɛde trolley ɛtravel kɔ akyire a, afei wokyi nipa kɔ a no align ne self to political party, then ne yɛ ba abɛtena ha ne yɛ fight ne yɛ defend wɔn mo, of which it's not the best for the state. Me deɛ, me no, ɛwɔ sɛ yɛ ma yɛ security no ɛyɛ very tight on these things, because sɛ nkurɔfoɔ alert yɛn no, wote sɛ nkurɔfoɔ alert sɛ gya hyehyɛ ne adeadeɛ bɛba ne those things. Metwa ɛho mmra sisi a ɛtwa ɛho asisi a na yɛba yɛbɛtoa so, yɛba sisi a. Awura, mepahyɛ bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra, adɛn, ɛno nso biom? Ah. Na ta meba mehyɛ me sɛ yi baako yi ne wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛ. Wei deɛ, ɛda wo gye sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ medi Time Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria wɔadura ne Time Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anim ato a wɔntumi anidie no, wɔaduro. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Benedicta imama utuyo minyawa ubesuo misimama imama nanado. Yo yo, my name is Kojo Nkansa. You can call me to my niggas the broken man. I got me sunu have see Ellen Constellation Jackson and Kumawood TV me man. How dare you, boy? Other former fans. If you know I'm so come what so. Ɛmfa nto baabi sɛ Kumawood TV ɛhɔ na ɛbɛnya biribia bi ɛ anigye bia ɛ sɛ nnwom sɛ dɛn wɔ hɔ wɔkye me hɔnom. You see me laugh and colour the man ɔsoa tɔngani deɛ ɔbɛti o na ɛkyerɛ asɛm kaa ne deɛ ɔbɛtɔ na ɛkyerɛ asɛm. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Hwɛ Kumawood TV, yɛn nso yɛdie mu. Yɛn deɛ, yɛ Kumawood movie na yɛ TV. Hwɛ Kumawood TV, hwɛ Kumawood TV, Kumawood TV, Kumawood TV. Kumawood TV deɛ, madamfo, ɛyɛ the best. Kumawood TV, yɛn na yɛdie mu. Na gyae atoɔ wakɔfa obi deɛ no aba abɛda dabi da. Kumawood TV, yɛne ayɛ die mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Hwɛ Kumawood TV, yɛn nso yɛdie mu. Yɛn deɛ, yɛ Kumawood movie na yɛ TV. Hwɛ Kumawood TV, hwɛ Kumawood TV, Kumawood TV, Kumawood TV. Kumawood TV deɛ, madamfo, ɛyɛ the best. Kumawood TV, yɛn na yɛdie mu. Na gyae atoɔ wakɔfa obi deɛ no aba abɛda dabi da. Kumawood TV, yɛne ayɛ die mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Hwɛ Kumawood TV, yɛn nso yɛdie mu. Yɛn deɛ, yɛ Kumawood movie na yɛ TV. Hwɛ Kumawood TV, hwɛ Kumawood TV, Kumawood TV, Kumawood TV. Kumawood TV deɛ, madamfo, ɛyɛ the best. Kumawood TV, yɛn na yɛdie mu. Na gyae atoɔ wakɔfa obi deɛ no aba abɛda dabi da. Kumawood TV, yɛne ayɛ die mu. Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdie mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdie mu. Hwɛ Kumawood TV, Yɛn nso yɛ deɛ mu. Yɛn deɛ yɛ Kumawood movie na yɛ TV. Hwɛ Kumawood TV. Hwɛ Kumawood TV. Kumawood TV. Kumawood TV. Kumawood TV deɛ adamfo ɛyɛ the best. Kumawood TV yɛn ayɛ deɛ mu. Na gya yɛatoɔ wakɔfa obi deɛ no aba abɛda. Dabi da. Kumawood TV yɛn ayɛ deɛ mu. Kumawood TV amansane yɛn ayɛ deɛ mu. Stardom. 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 A TV reality show a. Ɛba so live ɛwɔ Kumawu TV. Audition, audition, audition. Woyɛ ɔbaa anaasɛ woyɛ barima, woyɛ abɔfra anaa ɔpanyini a wotumi to nnwom, wotumi to asɔre nnwom, wotumi to wiase nnwom, wotumi to nnwom biara a wotumi to biara. Asa na ɔnim sa, acting nso wonim yɛ, acrobatics nso wogyina mu bi anaa? Yɛwɔ engineers a wɔaben yie paa a wɔde wo bɛfa nteteeɛ mu akyerɛkyerɛ wo ara ama woabɛyɛ superstar. Woyɛ obi a woyɛ upcoming artiste, woyɛ underground rapper. Ɛnneɛ, akwanya no aba ama wo. Bra na bɛkyerɛ akyɛdeɛ a Nyankopɔn de akyɛ wo. Bɔ mmɔden ara sɛ wode wo ho bɛba abɛdɔm stardom yi. Stardom wɔ ha retwɛn wo sɛ bra na bɛtwerɛ wo din. Bra na bɛpeke wo forms, ɛyɛ cool hundred Ghana cedis. Forms no, mese Ɛyɛ hundred Ghana cedis pɛ, fa bɛgye wo stardom bam. Fa number no a ɛda screen yi so no. Na wo deɛ frɛ na bra na bɛ register na yɛmfa wo nka stardom no ho na wo nso bɛyɛ superstar. 0547 16 03 80 Frɛ yɛn sesie a. Na yɛmmɔ wo nkyerɛmu. Yɛka sɛ stardom a, na wagye so sɛn? Ɛyɛ adom akyɛde. Stardom ɛyɛ adom akyɛde. Stardom. Eddie, oi. Honey, ɛnɛ ba surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wonim ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Mesrɛ tena ase na me nsɛve. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na Edusa yi a wasesa no mebira bɔɔbo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwoa Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Adusɛdurɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Benedicta mama utuyo minyawa ubesuo misimama mama nanado. Yo yo, my name is Kojo Nkansah. You can call me to my name is broken man. I got me sunu have see Jackson Jackson Kumawood TV me man. How dare you boo adɔfoɔ my fans efi nnɛ kɔ ya. Yɛnsan ɛma wakɔ aba momfa nkyɛ yɛn ɛɛ egu so yɛdi nkɔmɔ adwenkyerɛ no ɛyɛ 0202668463 na yɛhwɛ gya hyehye a ɛkɔ so baabi awo biara no ebia na wɔn ni Ashanti region you might think sɛ ɛɛm biribiara no ɛyɛ okay but hwɛ ho yie na ɛbɔ ho ban fi sɛ sɛdeɛ ɛɛ hamatan no ahyɛ aseɛ ne gya no ahyɛ aseɛ ne anotoyɛ nneɛma yi ahwɛ a na amoa chairman na wano gu so ɛka gya sɛ no yɛn na fɛs ma na. Nti deɛ na meka ne sɛ mhm. sɛdeɛ wɔka no eh, nnipa no yɛnyɛ very careful wote ase yɛnyɛ very careful paa ɛwɔ saa nneɛma no a ɛrekɔ ɔkɔ so no because eh, ɛyɛ adeɛ ɛha adwen sɛ obi akɔfa nneɛma na wɔn deɛ ebi a wɔteki measures sɛ ɔte aseɛ na wo no fii sɛ wo selfish interest anaa mhm. nneɛma nkɔ yie nti no eh, adwenbɔne wobɛsɛe no ɛna wosɛe no no yɛnhwɛ ɛdan no ade no wɔ mu koraa mm. masa ɛdan no boɔ yɛ sɛn sɛ ɔte aseɛ mm. nti yɛbɛsrɛ wɔ mo ana afei nso yɛnsrɛ sɛ wɔn ntie yɛntie afotuo no a ayifoɔ de ma yɛ no ɛɛ fire service foɔ no afotuo no ne yɛn nyinaa yɛmfa ne yɛmfa nyɛ adwuma. But I, I, I have one problem. Eh, yɛtwɛn ara ma ade no si. Wotie, wohwɛ NADMO ne Ghana National Fire Service a, wɔtwɛn ara ma ade no hyɛ aseɛ wie. Ansa na wɔahyɛ aseɛ wɔn bɛma education. But nka yɛnim sɛ harmattan bɛba no na yɛahyɛ aseɛ ɛde education no ɛreba ansa. Mickey, I don't know why some are paid but they are not doing. Ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ I will not agree with you. Because minim sɛ ɛɛ ɔmo start bɔ dawuro no ɛpɛ ne start si a ɔmo start bɔ dawuro a ɔmo mate a metaa hwɛ na ebi a some one of the TV stations wɔ hɔ bó sɛ na ɔmo de fire service foɔ no abɛtena hɔ na ɔmo educate public as to what to do, what not to do a yɛba abɛyɛ. Ɛno ne dabɛn na ɔte. Oh, mahwɛ mahwɛ no beginning of ɛbɛ start abɛkɔ program te sɛ ɔmo yɛ saa de no. This ah, last year. Last year asɛm na meka yi. Sɛ this year kora no mate. Ɛhɔ mate a ɔmo ba abɛ educate n sɛ ɛɛ gya bi totɔ nkran before ansa na ha ne nyinaa no na ɔmo ba ɛbɛ educate yɛn na ahun sɛ nipa no ɛɛ sɛbe yɛwɔ nkuraase koraa no onua yɛnim sɛ ɛpɛ besi bia na obi akɔpɛ no afua no. Sɛ ɔte aseɛ, nti yɛ adeɛ a is with us, nti deɛ nti na ɔsɔ pɛ ɔpɛ sɛ ɔtena ase na fire service ni bɛka nkyerɛ wɔ sɛ ɛɛ Kwaku Agye wo pie efiri wo fie a duntum fridges ne tutu plus firi mu. They have been telling us this. Sɛ ɔte aseɛ, nti yɛbɛsrɛ ɛɛ temamufoɔ no ɛna ɔsɛ yɛhwɛ ɛɛ the way esi yɛ nneɛma. Sɛ ɔte aseɛ, ɛwɔ gyasɛm ho yɛde di agorɔ, yɛde nneɛma di agorɔ of which is not the best. Sɛ ɔte aseɛ, yɛbɛsrɛ sɛ ɛɛ wɔn nhwɛ sɛ saa nneɛma na ɛrekɔ so no ɛɛ yɛbɛsi ano kwan ama yɛn nyinaa no yɛtumi atena so asomdue. Jake, right after the election no na manfoɔ ka so ebi kora NDC foɔ koraa na moyɛ saa nneɛma no, nsɛm bi a mo national chairman kan ne ade ade. But then as ɛkɔ anim no, manfoɔ yɛ hu sɛ daabi, wei de nyɛ NDC foɔ, ɛwɔ sɛ yɛ nyinaa ɛka bom na yɛtumi ɛsolve this issue. 4 days in Asa in Kumasi alone, four fire outbreaks. Ba woka asɛm bi, menim sɛ asɛm no a woka a wote asɛ wo sɛ yɛ national chairman no, national chairman no ɔnkaa biribi a ɛyɛ alɛ. Oh saa. Oh, asɛm no court nto deɛ ɛma ne nkɔ so. Nti yɛ indicate na nkurɔfoɔ hu sɛ sɛdeɛ ɔso kaa sɛ yɛ chairman no kaeɛ no, obi a ɔtie bi abɛka sɛ ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ tape bi aba abɔnten na nkurɔfoɔ susu sɛ yɛ chairman no yɛkaeɛ wɔ court. Up to now yɛntumi mprove sɛ wɔno na yɛkaeɛ. Ma menkyia ahwɛfoɔ ma wɔn agye berɛ a wɔhwɛ yɛ no na yɛnda wɔn ase, na menkyia me nua chairman. Mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛbi a post no wɔmmɛkae wɔmmɛkae no na at least wɔmfa no hyɛ baabi. Ɛne nkɛyɛ paa. Yɛsɛ wo deɛ wɔ mu a ɛna Ɛne nya wo. Ɔnya DC bi koraa bi a bɛtumi aboa. Ɔnya DC bi koraa na sɛ wanyɛ DC koraa ne yɛ ma no chief executive si no bi a ɛyɛ. DC deɛ ɛhɔ no deɛ wɔnni bi wɔ hɔ. Nkyɛn yɛn. Ɛyɛ yɛfɛ no sɛ amanhyia nɔɔfo deɛ. Ah, sɛ ofiri wei o. Yɛni DC. Ɔwɔ nsuta kwan ma mepɔ so. Baasa sisi a ɔwɔ manhyia. Mampɔn koraa. Nti mesrɛ menyɛ ne saa na ɔkɔ akɔprɛ yi. Nti ɔyɛ yɛ nsuta nsuta afei de na obi arekɔdo ato hɔ. Ɔde ne nam ɔsɛ ɔno koraa wɔn qualify. Nti mekyia no na menkyia NDC foɔ nyinaa. Ɛɛ menkyia ɛɛ Vivian ɛɛ ɛɛ menka ne Vivian ɔbɛhu nipa ko. Nti na menkyia former president John Mahama na menkyia NDC foɔ nyinaa, regional executive Nana Kwasi ne Nhyamo ne Kwame Zu ne n'apamfoɔ no nyinaa, mekyia obiara. Megye di sɛ agya ne deɛ no ɛyɛ ana Ghana yɛnyɛ serious n sɛ o start no wobisaa me sɛ na nkurɔfoɔ bi sɛ NDC foɔ bɛsisi gya n sɛ saa kasa wei no ɛyɛ ana ma obi ehu sɛ asɛ Ghana foɔ yɛnyɛ serious because obi ka wei ɔtra waka wie obi ɛnyɛ ne hwee. Ɔhɔ sɛ NDC foɔ yɛde tumi ahyɛ NPP foɔ nsa na mo susu sɛ Jake ɛresisi egya, Jake wɔ mmuru mmara so wote kurom yi wɔn na ɛka asɛm fa Nana Akufo Addo ho a yɛnkyɛɛ no ɛnura ɛyi Bulldog last Saturday na wɔn yɛ entertainment yɛsi entertainment wɔkɔ ka asɛm bi ɛnɛ yɛsi akɔkye no. Ba me problem ne nyinaa sɛ sɛ NPP ne ka asɛm deɛ obi ɛnyɛ ne hwee. Wobisa question bi sɛ ɛno a n'aso ase NDC chairman no wɔ ha. Ɔkaa sɛ chairman wontumi kaa sɛ agya no NDC foɔ ne ɛhyehyɛ nti nti ɔno nso bɛkɔ ɔmo nso bɛ make sure sɛ baabi NDC area wɔ no a ɔmo susu sɛ ɛhɔ no yɛ NDC foɔ na ɛdɔɔso hɔ no. Ɔmo sisi waka ne kyerɛ chairman mu ɔho ehu ɔwɔ aban mu a waka wei obi ankɔhyɛ no yɛafa ne tra yɛso baako bi esi ɛyɛ NDC yɛsusu sɛ ɛyɛ NDC na chairman wɔda ɛyi Asante region NPP wɔda ano atena TV so aka saa asɛm wei yɛafa ne tra regional minister wɔ ha obi a wɔ ha police CID obi a mbisa ne hwee. Ampa adeɛ kyiiɛ no ɛhɔ ahye. Nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so nti ɛyɛ saa na ɔman no yɛnyɛ serious o because chairman mo na tumi no hyɛ wɔn nsa mm. nti wɔn susu sɛ yɛwɔ obi NDC foɔ bi yɛ nipa bɔnefoɔ bi a yɛnkɔkye wɔn. Baame nka sɛ because of NDC ni bi wo susu sɛ NDC ni bi yɛ nipa bɔne ni sɛ wanyɛ na NPP ni so bɛkɔ akɔ akɔhye baabi yɛ NPP wɔn susu sɛ NDC foɔ na ɛdɔɔso nyɛ taa man ka biribi so ɛnɛ no political parties no obiara wɔ baabi a wɔayɛ turu wokɔ asoase a yɛbɛnya NPP foɔ a wɔn wɔ hɔ baasi yɛka sɛ yɛhwɛ ne dodoɔ no a ɛyɛ dɛ yɛn woyi nipa tɛn a NDC foɔ bɛyɛ 8 ayɛ sɛ mede ba ntoma yɛ example ayɛ dɛn ya nipa ɛwɔ hɔ no npp foɔ na ɛdɔɔso hɔ mhm. sɛ chairman mmoa ebie na ano aka wie waka ne traa wagya hɔ kɔ wɔne Canada Japan nsɛm bebree wɔ hɔ wɔn ka no wɔn awuam wɔn ka obi anka hwee nipa gyapadeɛ ahye yɛte hɔ te sɛ deɛ wɔka no ɛdeɛ ɛdeɛ ne yɛyɛ ɛde aprevente ɛgya hyehyɛ no na ɔka na chairman ɛtra so ɔbɛdi fɛndɔn no na ɛyɛ me nwanwa adwuma a bosom so a yɛtua wɔn ka no mhm. yɛtu wɔn dodoɔ sɛn ɛna wɔate sɛ wɔn kɔ radio ba radio radio ɛyɛ free o mm. wɔn nkɔ ma radio bi yɛ nka sɛ ɔtua sika o ɛɛ baako bi dɛ na ɔwɔ ha sɛ na ɔyɛ madamfo ɛmu sɛ yɛ transfer free ɔna na ɔtan pɛ saa program no wɔ hɔ a na waba mm. ɔno koraa tumi frɛ yɛn mu bi a yɛne mediafoɔ no yɛ firi so ɛyɛ aka kyerɛ bi a nka kuma wuli sɛ ɔsɛ bi a yɛ aka kyerɛ wɔn na memmra hɔ mmɛkasa na wɔn ma bi a 15 minutes bi ba ne yɛn hunu ne saa two nka yɛn hu sɛ ade wei ne kɔ so no ayɛ sɛ baabi a market market no wɔn wɔ market manager biara baabi a yɛbɛkɔ biara wɔ market manager wɔ hɔ a wɔn manage ɛyi no baabi korɔ market no ɛdeɛ nhyehyɛeɛ no wɔn de tu kwan mu a a obi te sɛ deɛ yɛka sɛ baabi a yɛkɔ yɛ wɛda bi bɛyɛ ne adwuma ansa na nka ɔbɛyɛ saa adwuma biara no mhm. gye sɛ ɔkɔbɔ market manager amaneɛ obi a manager mefi sɛ me store no mepɛ sɛ mebɛyɛ wei ne wei wei ne wei ne wei na market manager no ama ebi a ɔmo a ɔmo wɔ ho nimdeɛ no abaaba abɛhwɛ sɛ wo start sɛ wososɔ nneɛma no a ɛdeɛ na ɛbɛsi so ate aseɛ nti da biara no wobɛkɔ market market ɔmo sɛ ɔmo aka ɔmo ho abom baa menhunu ɔmo ankasa no kwan a ɔmo fa so de bɔ ɔmo ho ban yɛmfa ne sɛ aban mmɔ yɛn ho ban a yɛwɔ nkurɔfoɔ wɔ hɔ a yɛsɛ yɛde ahyɛ wɔn nsa na wɔn mbɔ yɛn ho ban yɛ na yɛde yɛ sika akɔ akɔfa nneɛma ɛdeɛ nhyehyɛeɛ ne yɛayɛ a tɛm bia no obi ntumi nyɛ deɛ ɔpɛ wɔ market hɔ ɛde nti na obi tumi de bibi wɔda bi ba hɔ sɛ ɔsoso adeɛ abrɛ a market manager ne nim ɛsɛ ɔtumi hu so meba abɛyɛ wei nti deɛ na ɔno aba aba abɛhwɛ ne yɛama obi a ɔwɔ nimdeɛ aba abɛhwɛ so baabi a ɔkiosk no wɔ yi sɛ yɛma obi ba hɔ a ɛbɛtumi apagya mm. ɛno ne yɛfrɛ ne sɛ yɛwɔ nimdiefoɔ tɛm bia Ghana ha gye sɛ biribi si ansa ɛhɔ ara na ɛnda yɛ na mediafoɔ tɔ da me no mu wɔ program no afei na mu frɛfrɛ expertfoɔ na ɔba na ɔkasa bebree nso no wɔn ntumi mmoa Ghanafoɔ anaa wɔn ntumi mfa wɔn nimdeɛ no mmoa yɛ dadaada gye sɛ ɛsi awie na ɔyɛ a wɔfrɛ wɔn ɛyɛ a mehu no deɛ wom nka wowɔ nimdeɛ saa berɛ yi nka market by market sisi deɛ yɛka yi ɛstarte sɛ yɛhye no a ayɛ sɛ nka yɛma yɛ fire service foɔ no ɛna wɔn a wɔwɔ nimdeɛ no wɔn kɔ market hɔ wɔn nkɔ wɔn adwuma wɔn yɛ no no ɛnyɛ sɛ gye sɛ ɔhye nkɔ ansa ne fire service foɔ yɛafrɛ wɔn mm. because wɔn tete hɔ mm-hmm. nti nka yɛde wɔn kɔ hɔ a na nka market managers no ɛde wɔn kɔ hɔ na wɔn no wɔn no na wɔn abɔ dwa anaasɛ wɔn ka oguta mic na ɔkyerɛkyerɛ mu na ɔyɛ wei nti sɛ obi kura adwini ɛnni ne ho so na obi yɛ a ɔbɛka sɛ ei ɛno a na wɔn ka kyerɛ sɛ saa de wei yɛ yɛ a ɛbɛtumi ama agya nti gyae nti sɛ ɔka kyerɛ wɔn na wɔntie na wakɔ rɔpɔtɔ ama market manager so ebi a jake sei na wɔyɛ so ate ase nti aba saa na abɛbua aba sɛ ghanafoɔ yɛ wɔ adeɛ bi te sɛ deɛ ne chairman ka no ayɛ sɛ obi wɔ hɔ a wɔmfa ho adeɛ no a wɔyɛ no wɔn fi so deɛ wɔyɛ no ɛbɛboa no nti wɔndwini deɛ ɛbɛsɛ asi. At times koraa no egya no koraa tɔ no baabi a fire service koraa bɛfa koraa no ɛde awura mu yɛ asɛm. Ɛno nso yɛ asɛm. Ɛɛ baabi a nam hydrant yi mekae sɛ asafo gya tɔ mu na wɔpɛ baabi a wɔn nsuo koraa wɔn nyɛ baabi na amanfoɔ de wɔn stores wɔn kiosks sisi so. Ɛno nti na meka sɛ sɛdeɛ na ɔka na time a defend ma yɛ ndefend wɔn wɔn adwuma no no wɔn na nim baabi a nsuo no wowɔ nti ɛwɔ hɔ a akyɛ koraa wo deɛ mo deɛ mo mu nkɔ hɔ ntantam akyɛ koraa one month asɛ ɔfa hɔ. Wokɔ baabi te sɛ Central Market baabi a yɛbubu ayɛ yi. First no, nkurɔfoɔ twitwi yɛasisi stores no kamakama. Ba nkurɔfoɔ twitwi wɔn veranda no de aba. Ɔde ba a na wayɛ steps. Sɛ nka veranda no nko anka ɔbɛfa ne so sɛ fire service ɛba sɛ gya tɔ yɛbɛtumi abubu. Ba wɔtumi de wɔtumi yɛ steps a concrete yɛgu. Ɛhɔ no kaa no bɛyɛ dɛn na awura mu hɔ. Nti deɛ mahu no wɔ. Ɛno no ɛnyɛ city authorities no nso. Ɛno na meka sɛ ɛwɔ adwuma no no. Yɛwɔ nkurɔfoɔ adwuma a abosom so a yɛtua wɔn ka. Wɔn ne fire service foɔ no. Nti eduru baabi a wɔn na ɛsɛ wɔn bɔ wɔn so sɛ adeɛ yi yɛnkɔ market wɔn kɔhɛ sɛ baabi yɛn nsuo no wɔ no obi di kiosk ase wɔ anaa baabi yɛkɔ a ne da mu no ayi assembly no ma make sure sɛ yɛ start sɛ yɛkɔ hɔ ne yɛbubu te sɛ deɛ mmaa no tete dwom baabi a wɔn ti kɔ ama yɛ na wɔn pam wɔn no a sɛ mmaa sɛ megye di sɛ nka saa de wei nka ɛnyɛ bade bi a obi ato hɔ asɛm ne ba a na wɔn abɛgyina tv ne radio na wɔn dwa wɔn anum ɛna adwadifoɔ no asɔ ɔdi ɛnu nti na mmerɛ wɔ hɔ ɛnu nti na yɛfa wɔ adwuma sɛ nka nipa so nyɛ dene ɛna nipa tie asɛm yie paa nka yɛmfa polisi mma wɔn man mu nka yɛmfa tumi nhyɛ nkurɔfoɔ bi nsɛm sɛ sɛ obi yɛ adeɛ ɛnyɛ a yɛnhwɛ nti aduru baabi a yɛn nyinaa yɛnhunu yɛnhunu yɛ adwuma a yɛsi yɛyɛ ba ne nyinaa so gyina te sɛ deɛ na chairman ka wo na ɛyɛ wo dea wo na ɛyɛ wo agyapadeɛ so wɔn sɛ obi yɛ ne nyɛ a ka kyerɛ no ba deɛ yɛ mi yɛ wɔ Ghana no wo ka no na obi so te baabi o wo pɛ adwummɔne wɔ tiri mu dodo dabi a wode w'ano ka bɔne Ghana ha nkoa na obie w'ano ka asɛm yɛ so w'ano no koraa te ne ma bɔne ne si metumi bɛ nipa bi saa na mesere driver ni kɔ speed na obi tim ɔkɔ kaa na obi ti kaa na ɔso ka w'ano tum na w'ano no a wɔde ka bɔne no nti mede m'ano ka bɔne atumi yɛ hɔ mimi madwene hɔ a mente Ghanafoɔ ase nti ɛmmoa na na deɛ memfa ayi kakra nso so ah mede si fam no ane deɛ meka kyama ne menya adwene baa mɛka wɔbɛka yɛ 2016 NPP foɔ gyigye paapaafoɔ sika one cedi one cedi wɔn nso wɔn ba wɔn bɛsi wɔ se ampa wɔn ɔmo hostel no Accra na mate sɛ sɔmɔ akɔgye asase ba Ashanti region yɛ sɔmɔ nya asase wɔn bɛsi wonni a na mo bɛ lanche mo mɛni ɔmo contribute 5,000 me ɛyɛ mede asi wa mede asi wa mede asi wa mede asi wa mede asi wa. Right, ɛwɔsɛ agu so ɛyɛ Sinopi on Kumawu TV hyɛ ne nso sɛ hamatan no ara na ɛwɔ mu no. Enti woyɛ obi bi a na wayɛ ne ki yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa gyahyehyeɛ biara no ɛntumi ɛmfa mma. Woanto nneɛma yie a, woanhwɛ yie a na wo connect wire bi ne adeade. Ɛɛ institutions nso mmɔ mmɔden sɛ wɔn ɛbɛnya fire extinguishers ɛwɔ ɛhɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara ni a wɔbɛtumi ɛde no asɔ ano koraa ansa na fire service foɔ no aduru. And then again, most of the times na fire service foɔ no ɛka sɛ ebi wɔ koraa no a amanfoɔ frɛ wɔn di wɔn rough nti important call bɛba no na ɔmo afa no sɛ yɛ the same old story nti mo a mo frɛ fire service foɔ na mo nso so mo gorɔ mo nso no mo nhwɛ no nso sɛ saa deɛ no nso ntumi mmoa ɔman no right yɛn yɛn wura mu ɛwɔ amanyɔsɛm mu yɛn sɛ. Baako bi si wɔ Accra ne ɛsɛ market foɔ nso wɔn kɔ gye report no fire service foɔ no sɛ gye sɛ report no wɔn tɔn. Sɛ ɔbɛka yɛ akra. Nti ɛma ne yɛ mu. Na na sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɔmo na ɛkɔgye report firi fire service fɔ. Dabi ɔmo wɔ right sɛ ɔmo bɛkɔ akɔgye sɛ kwan a agya no fa so si yɛ no sɛ wei deɛ yɛ public report nti sɛ wakɔyɛ. Sɛ bi ɔmo yɛ photocopies ɔmo nso no photocopies no ebi anam nso ɛni sika na yɛ photocopies wobɛka wampani the late JMS time afei kodu ebi na ɔkɔfa Israelis fɔ na ɔde wɔn aba. Dogs bi ne ade ade mɛhwɛ kwan ɛfa so agya agya ne nyinaa nkosi aga. Ɛno na mɛka no nti ɛdeɛ na wɔn no nso sua fi. Right. Yɛbɛ so ɛfagye nkyɛn bra 0202668464 WhatsApp anaa text message de ba a yɛbɛnya mmerɛ ne akenkan atumi de ama wo na the NDC ɛka sɛ wɔn atena ase ahwɛ Electoral Commission wɔn response a wɔde kɔma Supreme Court concerning their petition ɛna afei nso NPP nso response a wɔde kɔma Supreme Court concerning the NDC's John Dramani Mahama's petition na wɔn sɛ based on the claims no deɛ wɔn NDC fo betumi aka sɛ oh NPP fo koraa agye atum sɛ abatoɔ no antwa yie koraa because wɔn agye atum sɛ the Electoral Commission emeki errors nti wɔn nso based on the errors no Electoral Commission foɔ ɛɛ anyɛ ne yie nti ɛba no yɛnkɔto no foforɔ ɛɛ yɛni ho nkɔmɔ kakra ɛɛ chairman. Yeah, Mickey. Wɔhwɛ mo response a mode akɔ ne Electoral Commission response a. Electoral Commission paragraph 37 ɛka sɛ ɔmo agye atom sɛ mathematically and computational errors ɛbae sɛ ɔmo keka keka marks na abɔ mu no, mfomsoɔ bi bae, ba saa mfomsoɔ no a affect collation of results no, so ɔmo affect no kwan biara so, overall results no affect no. Again, paragraph 39 of the EC's response, ɔmo say Greater Accra, about four constituencies bi wɔ hɔ a as a figures na ɛbaeɛ no, ebi bɛ ka ho, the difference no was 1,651. Ɛno nso koraa no, ɛyɛ marginal difference a wode bɛka ho koraa no a ɛnsesa the results of the presidential elections no. Again, paragraph 44, EC ɛka sɛ the petitioner, which is John Dramani Mahama, failed to indicate the exact percentage a ɔno enyaayɛ, ɛna afei nso no ne competitor Akufo-Addo nso enyaayɛ. It means sɛ adwuma no koraa no, ɔno koraa ntumi anka sɛ mimi nyaa sei ɛna ebi Akufo-Addo nso nyaa sei, nti no obi ankorɔ so the 50% plus one no. Nti no EC no hu ne sɛ ɛnsɛ dɛ nhia saa ɔmo nsɛm no nsisi so. And then again, ɔmo se court no and dismiss the NDC's claim no ana petition no based on the validity sɛ ɔmo no they based on CI 17 127 ɛna ɔmo ɛde declare results no, everything ɛyɛ intact. So at the end of the day, the Electoral Commission ɛɛka sɛ the John Dramani Mahama's petition no ɛyɛ incompetent, which does not merit the attention of the apex court. Ɔmo mo ntumu, but NDC also seems to have a stand sɛ no antwa yi nti ɛwɔ sɛ aba na obi anwini nkɔtɔ na ɔforo. Miki, amɛda ase na ɛyɛ me nwanwa na ɛsan yɛ me sere yie wabere a mehu NDC foɔ petition na wɔde kɔɔyɛ. Wo nua, sɛ wohwɛ NDC foɔ nsɛm ne press conferences a wɔyɛɛyɛ a, they make Ghanaians to understand sɛ aba no wɔn awini. NDC foɔ asɛm ɔka mo sɛ aba wɔn na awini, ɛna agye ama Nana Addo Dankwa Akufo-Addo so ɔtɛ metwerɛ no ase. Now sɛ NDC foɔ a mo se nnɛ mo na mo awinie na sɛ mokɔ gyina court sɛ yɛfrɛ ne sɛ aba no Nana Dankwa Akufo-Addo wanya 50 plus 1, yɛsi he who alleges must prove, anaa meboa? Good. Na anyɛ biara no na atɔ sɛ NDC foɔ no ɛɛkorɔ no, na wɔn de wɔn pink sheet na wɔn calculation na wɔn yɛ ne nyinaa aka sɛ yɛ keka bɔ no nyinaa yɛwini, yɛwini sɛdeɛ mo ka kyerɛ mo akyidifoɔ a na wɔn nam ɛhyehyɛ tie ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛ ne mfata no. But sɛ ɔhwɛ wɔn petition no mu a, wonua, sɛ results ankasa Nana Dankwa Akufo-Addo ɛnwini no anim anim, wote aseɛ? Wɔn petition no nyinaa nkɔ soro mmara fam nyinaa ɛyɛ errors a Electoral Commissioner maame ɛyɛɛyɛ ɛho asɛm na wɔn ka. Ɛna sɛ errors no nkwankwan nso deɛ anka me nua, ɛna nka it's better sɛ deɛ wɔn ka yɛ sɛ NPP ka sɛ NDC, NPP ne EC ɛka sɛ asɛm no a wɔn de kɔɔ court nsuo nyina fɔdɔ ama yɛn to ntwere no, me ne wɔn yɛ adwene, me ne wɔn yɛ 100%. So ɔna mi twɛ ɔna ase, even mo na mo de yɛfɛ ne sɛ Techiman South, South. Right, ɛna mo de yɛ argument Techiman South na mo de yɛ argument no, eduru sɛ mo pink sheet koraa na mo de yɛ ho argument, mo fa ma koraa no, mo ankasa koraa mo adeɛ a mo yɛɛyɛ no, mo atumi am provide. Ɔmo fa mo na he? Ah, yɛn mu sɛ ɔmo sɛ ɔmo calculation ɔmo na ɔmo sɛ ɔmo gye pink sheet ɛfiri yi si hɔ no na ɔmo deɛ no wɔ yi mo se tie tɛmi tim ansa ɔmo se deɛ yi ti di clear yɛn fɔ ma wɔn. Ɔmo sɛ ɔmo kuta ɔmo deɛ no, ɔmo pɛ yi si nso deɛ ne deɛ. Wɔn ka deɛ ayɛ dɛ. For evidence sake. Wɔn ɔmo deɛ ɔmo hɔn na de maa wɔn. Hɔn ɛna de maa wɔn. Ɔmo deɛ no mɛ sɛ hɔn na de maa wɔn. Sɛ ɔ meba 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 o sɛ o sɛ ada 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 meba jeki meba jeki meba at the constituency level no, all police stations ɛde ɛyɛ ba, but after sɛ wa collate no, the EC's final collation deɛ no, ɛwɔ sɛ wɔn nso nya copy, ɛna na NDC for ɛ request. Miki na ɔmo request every one hɔ ade no mo wɔ hɔ wɔwie collation na mo gye tum a mo sign, mo party agent sign na wagye ne copy, eti na ɔmo gye afiri hwan hɔ? Mesi na ɔmo gye afiri hwan hɔ? Eti yi si na obi ansan. Ɛna ɔde declare president. Ɛna ɔde kɔ declare MP. Okay, ɛwɔ court. Obi ansan. So let's let's. Yɛfa to hɔ better. So ɔte aseɛ. Nti sɛ ɔhwɛ NDC foɔ claims ɔmo make nyinaa nkɔmra nkɔmra ne nyinaa emu deɛ wɔ hen ɛna ɔmo tumi kaa sɛ yɛn NPP yɛ figures NDC yɛ figures kyerɛ ayɛ no nie and for that matter na Dankwa Akufo-Addo wɔ winie nie winie wɔntumi ammeki any point on that na just mere sɛ yisi kasa na ɔde total valid vote akɔma ɛfɛn sɛn ɛɛ total vote cast ɛno ho ɛna mo dodɔ ho ɛna mo de yɛ dede wɔ Ghana ha mo de yɛ dede ɛwɔ Ghana ha sɛ yɛnfa aba Ghanafoɔ akɔkyerɛ wɔn adwene a wɔn atoɔ a sɛbi obi abetiw over 500,000 wosi yɛma ne kɔ ɛne nfa calculation nso ɔmo hu 500,000. Calculation ɛna mi se calculation a ɔmo yɛ yɛ no ɔmo sɔ figures yɛ sɛn. Ɔmo base on the declaration by the electoral commissioner uh -huh. on the 9th of December no sɛ ɛɛ pɛɛ deɛ ɔno declare no ɛsɛ ɔyɛ mistakes bebree wɔ mu. Oh oh, ɛna electoral commissioner no so mi ate aseɛ sɛ upon that those petty petty events ɛn Errors na ba yɛ. errors na ɔyɛ no, it doesn't change anything, it doesn't have effect on the total vote cast yɛde yɛde edika na Dankwa Akufo-Addo no. It doesn't change anything. Nti so obi make mistake now, interpositional errors so ɔte aseɛ na sɛ otimi ɔse total valid vote cast ɛyɛ sei, total vote cast yɛ sei, so ɔte aseɛ na sɛ ɔde yɛ calculation na ade ne nsesa na wo se because of sɛ o interchange interposition ne nti no ɛ ɛma wo wini na sɛ ma wo ɛ ɛ ma ne kɔ round off a, does it work? It doesn't work. Wɔn yɛn kasi nokorɛ nkyerɛ NDC foɔ no na NDC foɔ nka nokorɛ nkyɛn party members ne sɛ ɔmo lose aba no, they should take it in good faith sɛ ɔmo lose aba no, wɔn de biribi aka ɔmo disappoint wɔn, ɔmo nka na ɔmo hyehyɛ ɔmo party ne yie na nyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔ gyina ɔkɔtwa ntorɔ na mo mo force hope a mo de ma wɔn no na ɔmo mo nya anyinasoɔ bi ɛɛtutu anamɔ bi a ɛmoa to the sense sɛ political party tí ba bɛ gyina hɔ bɛka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔno mo mo mmuru sɛ ɔyɛ president. Ɔmo recognize no as mo a recognize as a president. 42 days. Saa ɛna ɔhyɛ mɛ ɔmo mu so. Ɔmo sɛ ɔnto sɛ Supreme Court ɛbɛ de verdict bɛba ne deɛ ɛɛ Me se masa hwɛ, ɔmo pɛ sɛ nka ɔmo copy NPP na Dankwa Akufo-Addo na ɔyɛ yɛ no, but masa ɔmo ntumi ancopy. Ɔmo ntumi ancopy, they copy wrongly. Mo yɛ ne sɛn? Ah, masa yɛ de na Dankwa Akufo ɔpɔn de ne ekɔ nyina wɔ se mɛ de bɛ kɔ court me mma party ma wɔsi sɛ Ghana ni kura ma wòle bɛ tuo na ɔno bɛ di adeɛ no, ah, ɔno bɛ di adeɛ no, wɔde bɛ kɔ court. After Obra Spot demonstration. Ɔbra no ɛni ɔmo ankɔyɛ de ɔmo ankɔkum obiara o, ɛna ɔbra ɔmo ankɔsɛɛ hwee, ɔmo kɔ hyia hɔ ɛna party mpanimfoɔ na ɔmo bɛka saa na ɔmo kɔ ofie, ɔmo ankɔhyɛ tae, ɔmo ankɔhyɛ tae lɔɔre kwan so. Ɔmo sɛ nkurɔfoɔ gya pade. Nkurɔfoɔ gya pade. Wɔn kaa saa amanfoɔ de ne ɛdeɛ kaa ɛdeɛ kaa ɛdeɛ kaa na ɔmo sɛ no ɔbra store, wɔn anhyɛ kaa bi a ɔbra Oh, store. saa. They didn't do anything, just a day mo deɛ mo yɛ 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 across the regions. Ɔmo gu so kora yɛ. Egu so a mo yɛ a sɛbi egya hyehyɛ a ɛkɔ so kura no amanfoɔ de taaki mo sɔrɔ mi twɛn ase. Eti sɛ ofi sɛ bɛkɔ court a, why don't you proceed to court and let peace prevail in the country? Mo deɛ sɛ mo sɛ mo nyɛ Nana Dankwa Akufo-Addo ntumu a, the majority people mo to aban ma Nana Dankwa Akufo-Addo, ɔmo dɔm gye ne tum. Ɛnyɛ ɛsɛ edu nkatia ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo ɔnyɛ president. So far as a Ghana yakɔ gyina tum yakɔ so ɔsan ɛde ama ɔman ne deɛ, he is the president of the country. Sɛ ɛmɛ twɛn ase eti nye NDC nipa mmiɛnsa ne mmienu pɛ no ɔn bɛka sɛ ɔmo regard no ɛna ɛmɛ Kwaku Agye bɛha mi sɛ ɔte aseɛ. Na emom they should go down and tell their people na ɔmo wɔn ti aseɛ sɛ aba na ɔmo lose pɛɛ the EC declaration ne pɛɛ deɛ the various votes a ɛbaayɛ no ɛkyerɛ pefee o ti aseɛ eti miki. Maame nkɔdi nkɔmɔ ahoma no so mmra. Maame ne CEO ɛde ɛma Health Facility Regulatory Agency, in short HeFRA, Dr Philip Yaw Bano. Wɔn wodi se kronkron paa. Doc, ɔte ne nka afisiaba. Afe kɔmɛnti mi nya sɛbai. Ɔdawoma bibi abɔkɔ deɛ. Nyame adɔm, Nyame adɔm. Yɛda Awurade ase. Menim sɛ bia wɔn deɛ wode woyɛ safe paa. Mebakyɛw sɛ. Menim sɛ woyɛ safe. Yes, ah, biribi ayɛ safe. Okay, okay. Dɔt, yɛn ni nkɔmɔ kakra, yɛto abɛwie yɛ, results ɛbaayɛ, na afei yɛkɔyi speaker. Ɛho nsɛnsɛm bebree. Mesɛ ne John Dramani Mahama nso koraa no, ɛde mo kɔ kɔɔto. Nti yɛ sɛ koraa no a, ɛɛ mo mo wɔ aban mu yi, ɛyɛ shaking. San hwɛ yɛ bi a na after 42 days na yɛasan ayi mo afiri mu sɛ mo anwini elections yi. Wote akyire as a CEO na wohwɛ deɛ ɛkɔ so a, wobɛka ne sɛn? Yo, uh, so much. Mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa ne w'ahwɛfoɔ nyinaa. Ɛde ase ɛɛ nkyia sononko nso ma kum ɔman nyinaa ɛɛ ɛma yɛn afehyia pa nso ma obiara afehyia pa. Um, yɛyɛ yɛto aba no na aba no ɛɛ ɛbɛn kakra deɛ ɛnso no ɛɛ yɛwini yɛ a yɛwini yɛ a nti no ɛɛ ɛmɛ a na isi no ɔwɔ declare results no ɛna kyerɛ sɛ ɛɛ ɔyɛ nkotosoɔ kakra instead sɛ ɛyi no valid votes no, total valid votes no, kan sɛ total votes cast. Nti ɛno ara na yɛn nuanom NDC foɔ ayɛ adi ho ara sɛ wɔkɔyɛ ho petition wɔ Supreme Court. Nti na agya menyɛ lawyer deɛ, nti lawyer foɔ no makenkan wɔn petition no kyerɛ sɛ wɔn ankasa no wɔn ankasa bi a wɔn mmienu ɛno wɔn yɛ press conference no yɛ ɔmampanin dada Mahama ka sɛ wɔn ayi no. Akyire sɛ wɔde wɔn petition no kɔ no, wɔn ntumi anka sɛ wɔn ayi no. Nti obiara wɔ mfomsoɔ kɛseɛ a na ɔno fom yi a ɛka the total votes cast instead of total valid votes no. Ɛno ara na wɔde ayɛ asɛm no ara. Nti sɛ to use total valid votes no a, ɛkyerɛ sɛ na ne nya 50 plus 1 a mmara nsɛ no. Nti me deɛ m'akoma ntu. Ɛɛ meda a sɛ ɛbɛyɛ bɔkɔɔ. Nti no 45 days or 42 days no ba a, menim sɛ ɔmanpanyin deɛ ɛnsesa. Na makoma ntu yei nso yɛkɔ elections yi yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ NDC eh, in parliament eh, ɔmo nyaa 137 NPP 137 eti ɛno koraa no nyɛ nyinasoɔ enough for his excellency John Dramani Mahama to say sɛ aba no apae obiara nwini nti yɛnkɔto no foforɔ. Ɛsɛ deɛ mensrɛ sɛ sɛ memfa no sɛ aseresɛm obi na asɛmhia a ɔka no no na ɛma no yɛte no ɛyɛ mmienu ɛyɛ president deɛ baako ɛna mmarahyɛbadwam mmarahyɛbadwam na ɛyɛ parliament na na MP nso ɔmo nso deɛ nko Nti wontumi nka sɛ ayi no wei no ebi a apa nti no deɛ edi kan nso so apa menyɛ no saa mesrɛ wo a ayɛ sɛ yɛyi ɔhene ne yɛyi ɔhemaa ɔde me kyerɛ no ana ɛɛ ɔmo a ɔmo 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 ta ayi sɛ sɛ aberewa teɛ ɛmu ɔmo sɔre ɔretwafoɔ no ɔmo ɔmo tumi ka sɛ ɔhemaa deɛ ɛyi ayi ebi ɔhene na yɛ nyɛ bi ne nyinaa yɛ ɛyɛ different thing why ɛnyɛ ade korɔ nti ɛyɛ 137 ɛna ɛyɛ 137 no ɛna sɛ de yɛ nyina no ɛfiri samina no ɛbɛ yɛ ntumi dada ɛsɛ ɛne ɛsɛ de to anamɔ na ɔbɛka yɛn ne deɛ sɛ ɛsɛ ne majority no de okura yɛn ba one vote nti no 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 sɛ ɛne tia no yɛ majority ma na ɛkutu bɛsɛ Na nketesia maa nnipa mmienu, ɔsɛ mma no baako sɛɛ na baako nso bɛto mu a, ɛyɛ Alan Batten no deɛ. Saa asɛm no deɛ, yɛn nyinaa ase fam. Yɛn nyinaa nso no, yɛn ho dwiri yɛn yie pɔtɔpɔtɔ sɛ ebinom a wɔyɛ yɛn mu no, wɔtumi kɔto aba sɛe no saa. Ah, but saa asɛm no deɛ, ɛnyɛ ready yɛ sɛ yɛbɛtumi aka ne nyinaa. Menim sɛ MPs no nyinaa ahyia a, ɔmo ara bɛsi wɔn ho adanseɛ sɛ faeɛ no sɛ sɛ bi Ɔdaworo mo, ada na ɛwɔ sɛ ɛyɛ mo ase fem, ɛna ɛwɔ sɛ mo ho dwiri mo. These are two prominent figures a wɔn wɔ ɔman no mu. Aban Baben ɛna afei nso speaker Wɔayɛ bi ama wɔn a wɔwɔ parliament dodoɔ no ara ahu bi pɛn. Ɛna wɔkɔpɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma no yie de ama ɔman no atumi atu mpɔn. Adɛn na ɛkɔyii baako deɛ a ayɛ moma ase fem? Yɛda ase bio asɛm a ɛfa so na bisa no ɛsɛ sɛ ho hia paa. Esiane sɛ sɛ speaker no obetumi aha president ebi a sɛ yɛde kɛseɛ no na ɛde bɛyi na sɛ speaker no wɔyɛ ɛnkyɛ deɛ anaa de menim deɛ ɛbɛyɛ. Na sɛ yɛ obi a ɔmpɛ adeɛ no a politically no a sɛ speaker no na ɔde schedule nneɛma ba wɔ. Nti asɛm no bɛ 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 bia na wabɔ gu ne abɔ gu ne abɔ gu obetumi delay saa ɔho anaasɛ obetumi de adeɛ no aba for vote a onim sɛ NPP MPs no ɛnni hɔ ebia ne yɛkɔ meeting wɔ baabi anaasɛ sɛ bi ada koraa a yɛyɛ party nhyiamu ɔde ne deɛ no obetumi de asɛm no aba floor sɛ parliament daa ne yɛbɛto so aba. Ɛsɛ mo NDP foɔ no nni hɔ. Nti no nokorɛ ni, nokorɛ ni, ɛnyɛ nsɛm a moate no nyinaa na yɛbɛtumi aka no radio so. But wɔn nsa wɔ ɔde saa confusion no baa no deɛ, ɛɛ wɔamoa. Nti ne nyinaa ne sɛ, Mr. Allan Bagbin no, Nyame bɛpagya ne nsa wɔ ne so, obiara mmɔ mpaeɛ ma no, na ɔma n'akoma ntɔ adeɛ yie. Na adeɛ a ɔpɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ pɛpa ma Ghana no, ɛmmra n'adwene ne n'akoma so. Asɛ ɔbonsam sɛ mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔha no no a, ebetumi aha no paa. But ebi mo nso ka sɛ comparatively, o compare Aban Babin na o compare Reverend Professor Aaron Akoe a, Aaron Akoe asɛ wanyini, ontumi koraa nante, wode paper to n'anim a na ɔda, ebi mo koraa so parliament hɔ koraa no ɔba hɔ a, ɔte hɔ ara na wafrɛ Babin mo nso, Babin anaasɛ Joyce bɛtena ma me na mabrɛ. Wobɛkɔ wobɛkɔ no office no na wada. Ɛɛ well ɛm sɛ ya ya yɛahwere Doctor Bano ɛwɔ ahoma no so. Chairman to aso ma me. Yeah, enti Mickey, deɛ na meka no, ɔn, because ɔhwɛ NDC foɔ initial ayi press conferences ne dede a na wɔn yɛ na asi edu nketewa tim bɛka sɛ ɛyi Eastern region, Ashanti region, ɛɛ aba no ɛɛ yɛto amena boro so. Those things so I was expecting sɛ nka dede na ɔmo yɛyɛ ne nyinaa nka petition ka saa asɛm wei bɛ wɔ mu but ma go to petition ne nyinaa you don't find any of these in their petition deɛ ohun ara ne yisi errors ɔmɛki yɛ mhm. yisi errors ɔmɛki yɛ ɛno nko aho asɛm na ɔmo ka na sɛ ɛka errors deɛ a ɛ obi amɛki ankɛde tɛn ne aba deɛ anka John Dramani Mahama former president nkɔmɛdi adeɛ 20 ɛyɛ fɛn ne sɛn 2012 nkɔmɛdi adeɛ. Because sɛ ɔhwɛ petition a NPP de kɔɔ court na baabi kura mpo ɛfɛn sɛn unknown polling stations ne adeade a sɛbe abatoɔ ayi diaspora yi a yi kɔkɔ to yie yi mhm. anim nsɛnsɛm sɛ nka yɛtumi de tɛn ne aba mm. but now yɛnim sɛ the majority obi yɛ adwuma anyɛ bia no you give margin of error these things are bound to happen ɛyɛ nneɛma nketenkete nketenkete a ntumi nsesa abatoɔ we understand ntumi deɛ mene deɛ mɛka ne sɛ ɛɛ ndc foɔ no. Maame dot and wrap up ɛɛ dot. Yes na me busa sɛ ɛɛ wohwɛ the age wise health wise mm -hmm. of mm -hmm. um, former speaker mm -hmm. na o de compare Babin a o nka sɛ ebi ɛno nti na ɛma NPP foɔ no abi hu sɛ papa no wago nti yɛn fo obi a bi a. Nkɔ yi. Yoo meda ase ɛwɔ wo question a wobisaeɛ no. Mennim obi ne n'apɔmuden, menim sɛ age deɛ, age deɛ nti dodoɔ deɛ yɛmfa nyɛ asɛm but obi n'apɔmuden deɛ sɛ n'apɔmuden ma no ntumi nyɛ adwuma no deɛ a ɛnneɛ ɛtumi ma nipa no gye n'ahome but menim sɛ papa no deɛ wanyini deɛ but menim sɛ n'apɔmuden no aha n'adwuma nyɛ mu. Sɛ ɛte saa deɛ a, nokorɛ ni, obi anka ma mante. Enyini deɛ, menim sɛ mpanimfoɔ wɔ aban no mu. Papa, papa, dɔk, dɔk, wohwɛ no a, ɔtumi nante yie saa o. Ee, sɛ, sɛdeɛ ɛyi, ɔtumi nan, ɔtumi tra ase yɛ n'adwuma, ɛtwerɛtwerɛ, asunsuan ne nwoma ɛma parliament no. Wɔn wura ne no smooth a problem bi ama, problem bi wɔ amante da. But woyɛ, woyɛ aware sɛ ɛɛ mo party leadership no ka sɛ na ɛmanfoɔ koraa complaini about wɔno ɛna ɛm sɛ moantie. Oh asɛ complain deɛ obiara bɛnya complain wɔ bibi ho mebɔ anaa but adeɛ ne sɛ ɛyɛ sɛ wohwɛ adeɛ bi yie yɛse wo wo sɛ akyi ɛnyɛ da ɛhɔ ara na asafrɛ wɔ deɛ megyina na hɛn wɔyɛ ade kɔ ma ne wɔ ahoɔden ɛyɛ fine but wodi deɛ ɔbɛyɛ ɔho nti na ɛka kyerɛ sɛ the devil you know no It's better than the angel you don't know. Ɔn deɛ megyina no nti menim deɛ abagye ɔbɛyɛ na mebɔ yɛbɔ mpa yɛ ma no yi sɛ bia ɔman no ho dɔ na wamɛyɛ tumi politics a sɛ opposition na ɔnyɛ NDC foɔ a nka ɔmo ɛnyɛ demonstration ɛnyɛ ntɔkwa ɛmpere ɛnyɛ saa sika no na ho hia nti na ɔmo yɛ saa. Okay. Ɛho hia papapapapapa. Nti na wɔn yɛ saa. Nti adeɛ nom deɛ ɛyɛ nyinaa asese. You don't know what it could cause a lot of problems. Okay. Sɛ ɔka paa sɛ ɔbɛyɛ problem a ɔbɛma yɛ problem. Even ministers sɛ nana adi si. Obi bɛka sɛ ɔne nkɔnsɛm wɔ. Oh saa. Oh yes, ɔbɛ sɛ yɛde wɔn parliamentary maneuvers. Sɛ yɛn nsa gye vote ɔbɛtumi aba bo. Okay, so nti obetumi ne side no ato sɛ yɛto aba wɔ so a mo nka sɛ wei deɛ mo mpɛ no na yɛnyi ne mfirim. Nti sɛ gye sɛ bɛ wɔ nti no kora yɛn nsa mmra kora nneɛma to so aba no kora. Obetumi adelay o. Obetumi adelay, okay. Wọ́n yẹ mi nkyɛn nana. Right. Nti no wei deɛ ade wei deɛ deɛ ɔde saa ade no maa ne deɛ wɔabɔ aba. Yɛsɛ yɛsɛ ne nyinaa nso kɔfa de ba nyinaa so ɛyɛ papa o ɔmampanin naa. Ee ɛno deɛ mentumi nka saa wɔ. Okay. Menim saa. Alright. Doc yɛn na ase mɛrɛ tia yɛ nyame yɛ adoma mɛpɛ bi ɛsɛ atoa so yɛda ase paa anwummere. Meda mekyerɛ atiefoɔ nyinaa. Atiefoɔ ne kumawufoɔ nso ɛda ase paa. Right. Okay. Doctor Philip Yabano ɛyɛ CEO HEFRA ɛna mo te ne nka no. Chairman. Yes. Nti yes. Mede ma Bɛsi na no nkɔ Jacob no sa mbra. Nso ɔhwɛ NDC foɔ petition no nyinaa wo nua kasa a wɔn kasa fa kasa a wɔn kasa fa ho no nyinaa yɛ maame no errors a wɔn meki yɛ a wohwɛ sɛ the first day ɔka sɛ yɛnya 51 point second ɔyɛ 51.595 percent a na yɛ 51.295 percent na sɛ wei wode wei ɛyɛ ɛyi sɛ nti ɛba saa na total vote cast no aboro so ba ɛbɛ hundred point 100.3. I mean, masa, wei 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 as a political party we serious no, you don't go by this analogy. Ɛsɛ ɔsɛ ɔde kɔpere sɛ aba a wo so wɔ win no, afei deɛ apae nti ne yɛ ka ne sɛn ɛna ayɛ. Okay. Ti masa. Jake, me ntie nso on this issue asɛ mɔni abere. Megye di sɛ asɛm no wɔ court sɛdeɛ yɛka no bɛkyɛ sɛ yɛaboa awie, nti me deɛ mɛka no brief because parliament deɛ no hia me. Yɛasɛ time no wɔ ha dodo. Mɛka no brief. NPP foɔ deɛ waa wonim sɛ ɔmo respect obiara, nti ɔmo file ɔmo ayi naa na ɔmo start so ɔmo ka so NDC incompetent ayi na ɔmo de kɔ ɛhame ɛyɛ ɔmo kasa a ɔmo ka ba Ghana ni bia ɛɛhwɛ ɔmo. Deɛ meka ne sɛ ɔmo si yɛ petition na yɛde kɔɔyɛ no bibie num kɔɔto no ntontwene, ɛyɛ ɔmo adwene. Ɔmo si bibie num ba ɔmo problem a ɔmo wɔ ne sɛ ɔmo san kasa tu na mefi sɛ bi a nka nka ɔmo bɛka kyerɛ kɔɔto sɛ ɛyɛ koraa yɛmfa bibi ama no, yɛ bɔɔl yɛmfa bibi ama nsɛm a ɔmo keka no. Legally deɛ sɛ ɔmo tumi ba nyansa bi anim saa na mɛmɛka because asɛm no mo aka akyerɛ yɛ sɛ bɔɔla goods mo wi ɔmo akɔfa lawyers baako baako 12 ɛne ɛkɔ kɔntɛ sɛ adeɛ yɛ bɔɔla. Ɛho sɛ perception no onipa tu hɔ no ɔhwɛ wɔ abɛka sɛ ah, adeɛ mu si ɛnyɛ papa. NDC ɔmu ɔmo abɔn adeɛ na ɔmo de kɔɔyɛ no ɛnyɛ Supreme Court ntontwene mi anka mɛfa lawyer baako pɛ because nyansa nim nti hu nyansa mɛfa lawyers bɛyɛ baako baako 12 mi wie a ne ma san ma wɔ lawyers a media foɔ mu hia. Spokesperson. Wa mu nkyekyeere adeɛ wei, adeɛ yɛ bɔɔla. Me nua chairman wɔnyɛ lawyer, obetumi akyerɛkyerɛ mu deɛ ɛna ntina mo nkɔfɔ obi a ɔyɛ legal, onim legal yi so ɔnkyerɛkyerɛ mu. Ɔn sɛ ɔmo nsɛm na ɛyɛ ɔmo ka ɔmo kan na ɔmo aboa ɔmo ankasafo. NDC deɛ yɛ respect ɔmo. Time a NPP for 2012 ɔmo de petition kɔɔ court, yɛamba abɔnten a mɛdidi ɔmo atam nta. Ɔmo de kɔɔ court, yɛ sɛ yɛbɛhyia ɔmo wɔ court ɛna yɛhyia ɔmo. Ɛno nti na court no wɔ hɔ no. Nti sɛ mo sɛ nya a na mo ama atwa mo ho ɛɛka sɛ mo ma lawyers wei nkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nkɔfom yɛmfa obi a ɔni mmerɛ mɛkasa deɛ a na mo ama atwa mo ho deɛ mo ngu so nyɛ mo dede two. Ɔmo se maame no yɛyɛ kaa sɛ yɛwie ni ɛno no yɛnyi mfiri mu. NPP foɔ kasa na ɔmo kasa o petition no. Mɛba mo nnim nti petition no deɛ deɛ ɛna aba abɔnten deɛ deɛ yɛaka yɛ ano atum. Mɛba makyerɛ wadeɛ, makyerɛ wadeɛ, tie mi mɛ mo nyɛ dede deɛ aba abɔnten court nti na meka kyerɛ sɛ ɔmo nkɔyɛ saa dede no wɔ court period. Ɛnyɛ deɛ aba abɔnten no ɛne yɛte yɛse ne yɛwie ni ɛne ɛne yɛwie yɛ no ɛne yɛhu si yi si na ankasa no ne mistakes a wayɛ ɛwɔ lɛs ɛne yɛde enu no to hɔ ne yɛde wei akɔ mihu bɔ ne bi a obi a oni mmara bia ɛnim sɛ wobɛtumi aka sɛ wei sie ba wode ne mmienu no nyinaa tu nsaa nso wotumi nsi wei no ne kɔntɛnsi wei no a. wei na mɛtumi awi ne wei. Nti sɛ deɛ mode kɔɔɛ no mode kɔɔɛ no sɛ obiara nya 50%. Ɛno nti na meka kyerɛ ne sɛ ɛna obi anim ɛna meka sɛ yɛde ɛno na ɛkɔɔyɛ by sɛ yɛka sɛ yɛwi ne deɛ yɛntwe yɛn ho mfiri mu. Ɛnyɛ fɔɔso sɛ ɛno nti na makyerɛ mu adekɔ nti a yɛde ɛno akɔ obi ntumi nkyerɛ yɛ deɛ yɛnyɛ o. Ba deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ɛyɛ a chairman menim sɛ na ɔnni Ghana 2012 ansa na mobɛkɔ kɔtɔ ɔno kɔ ɔyɛ lɔya ɔmampanyin a ne yɛ sɛ ɔyɛ lɔya a yɛnim sɛ ɔyɛ lɔya deɛ mokɔyɛ no ɔbra sport ɛsisi tiles ɛsɛ nkurɔfoɔ nneɛma ɔ ɛyɛ ana npp foɔ fi sɛ ɛwerɛ fi videos wɔ hɔ o mo kasa ansa na mo wie na mo kɔ kɔ wotie deɛ ɔmo ka ɔmo deɛ deɛ ɔmo yɛ baako nti ndc mo ayɛ mmienu mmiɛnsa deɛ mo deɛ deɛ yɛ wrong nka sɛ nka mo nso mo yɛ baako sɛ nka mo nso mo yɛ baako na mo de kɔɔ court deɛ a saa logic wei ɛyɛ na efiri hi yɛ deɛ yɛ yɛ baako pɛ ɛna yɛ de kɔɔ court mo deɛ mo yɛ mmienu mmiɛnsa nti nti mo deɛ mo deɛ mo anyɛ ne yie mo deɛ no deɛ mo mo abu mmira na korɔ no deɛ meme bɔɔ ketewaa bi na wo deɛ no deɛ wo bɔɔ kase ei ɛdeɛ logic ne yɛ nua na yɛ ana ɔmo kase mo yɛ wei nyina wie na mo kɔɔ court mo kɔɔ court mo di yi sɛ atam di ndc atam di obi atam ansa na mo de kɔ court mo de kɔɔ court nneɛma a mo ka yɛ nyinaa no ɛna court bu asɛm court bu asɛm no ayɛ me nwanwa sɛ ɔse yɛyɛ sɛ yɛn gye ntum sɛ ɔmampanyin ɛyɛ ɔmampanyin ɛyɛ ne ɛyɛ ne ne ti yɛ ne yɛ wɔ ho wobɛkae former president ɔma ayi kufuɔ npp foɔ kɔguu ne fie sɛ ɔbɛkae a sɛ ɔmo ma ni mpie ɔmo ma ni mpie nkɔ tie so ne in sɛ ɔbɛkae a because ɔmo ankɔ ɔmo mps ankɔ yɛtu nsɛ frɛ npp ne bia sɛ yɛn gye ne ntum sɛ ɔyɛ president ɛne deɛ woayɛ obi yɛ deɛ wo so ɔno ne deɛ ne deɛ sɛbi onyansa nim na wo deɛ no mmom deɛ woyɛ wosi dɛ bia meka kyerɛ wo sɛ npp foɔ yɛ ɔmo so ɔmo yɛ dehyeɛ nti ɔmo deɛ wonsi dehyeɛ biara awɔ adwene bi sɛ biribi a ɔno no tumi yɛ ba woyɛ akoa a wontumi nyɛ saa na da bi ɔmo hu yɛ o ɔmo deɛ ɔmo tumi yɛ ba ndc foɔ ɔmo kɔyɛ a ɛyɛ bɔne so ate ase mo deɛ mo yɛ anyɛ bɔne ndc yɛ deɛ a ɛyɛ bɔne ba deɛ yɛ kyɛn sɛ yɛde mmara ɛna ebu ɔman saa nneɛma no nyinaa siri kɔ a yɛakɔ kɔɔto koraa no yɛbɛgu so asan ayɛ ɛnyɛ obi na ɛhwɛ obi yɛwɔ yɛyɛ mmerɛ na yɛde yɛ yɛn sɛ obi adeɛ yɛn obi nkokum yɛn kukum obi yɛn nkɔ yɛ obi hwee yɛbɛgu so ayɛ bɛɛ deɛ yɛka ne sɛ wɔn si ec ɛbɛsi saa no mistake a wɔn nan so no na ɔyɛ mistake wɔn si npp foɔ kasa mi ni mo mu na mo si mo redi o ec nyɛ so o o o ka ne na ɔyɛ mistake o ɔbɛyɛ changes wɔ mu nti sɛ mete sɛ media foɔ ɔmo kaa no ma foɔ ɔmo so a mente ase sɛma ayi sɛma so wohwɛ ɔpipa so yi so wokan ɛna woka no woyɛ mistake ɛna ɔsɛ ama so deɛ ɛna meka no meyɛ mistake nti meka ne yie a yɛ different o na wɛ wo baayɛ no wobɛtwerɛ biribi hyɛ hɔ figures no wotwerɛ biribi hyɛ hɔ nti ɛyɛ ama ɔmo nka sɛ ɛyɛ just sɛ ɔka percent na ɔyɛ mistake ɛna ɔbaayɛ no ɔsan mɛka ne yie meanwhile mo a mo se yisi sisi a ɔmo de ɔmo pcc no kɔɔ yɛ no ɔmo aka kyerɛ yɛ sɛ yɛwɔ constituencies bi wɔ Accra ɔmo ayɛ mistake sɛ mas wotu a na dadaada na ɔmo yɛ nsɛntwerɛfoɔ no yisi declare elections ne ne yɛ complain no ɔmo kaa saa asɛm no kyerɛ mo tɛma yiyi hu ni mistakes bi wɔ mo yɛ kaa sɛ maame yɛ serɛ na mistakes na ɛwɔ mu no tie yɛ asɛm wɔtie yɛ asɛm sɛ ne wɔnim sɛ ntumi nkyɛngye bi a bibi a ɛna nkyɛn wɔn nyinaa adwene so na wɔbɛtie yɛ asɛm na akyiri yɛ afɛ yɛde no akɔ kɔɔtɔ awie ansa na wɔbɛka sɛ yɛwɔ constituencies ni bi wɔ hɔ a mistake bi wɔ maa mehwɛ yɛ no ɛyɛ 1,000 vote nti ɛ wonim sɛ obi tumi de one vote wi ni wofa yɛ constitution na ɔse sɛ ɔsɛ onya 50 plus one vote nti sɛ yɛ a ne mu nsɛm a mɔɔkɛn sɛ nka yɛ ankɔ kɔɔtɔ a chairman wote ha dabi ɔwɔ bɔ n'aba so wobɛkae a nti na mesi aduro na akyi npp fo wobɛkae Mike Manu kaa sɛ yɛwɔ MPs baako baako seven a wɔn nim sɛ ec awie ndc vote koraa de am ɛyi npp vote de ama ɔmo na ɔsɛ Mahama nso koraa vote no vote koraa no ɛɛ ec de ade ma no awie npp fo tie mo a mo na mo te hɔ na mo bɔ n'aba so na mo ahyɛ antwa mo ho campaign manager asa ama ka sɛ ec koraa awie akufo ado vote ɛde ama Mahama mo si seat mo wɔ baako baako sɛdeɛ mo de akɔ court ɔ mo de akɔ court sisɛ mi nim sɛ obi a wamfa parliament mp bi ankɔ court bi a saa abere wontumi nfa nkɔ because ne nyinaa yɛ 21 days no yi sɛ ɔdi kan kɔ file 21 di kan kɔ file bibi anto a after wei no wontumi nfa nkɔ bie because apa ho nti sɛ mo mo agye etum sɛ. Mistakes bebree kɔɔ so. Obi se wɔn deɛ wɔn ho si me sisi akɔ na wɔn deɛ osusu sɛ me sisi akɔ no afa ti no resɔ so ɔde kɔ kɔɔto a mo si boy wo deɛ waka wɔnfa nkɔ baabi a nti ntumi deɛ menni kwan sɛ me complain me de kɔ court. Two ɛyɛ ade kyɛ mɛ da bia takyi ma hɔ deɛ no wɔayɛ confuse kakra. Takyi ma hɔ deɛ yɛ see after police station pin seat ne nyinaa no yɛ guta. By time a yɛbɛ declare no ɛne ntakwa siiɛ ɛne ɛbɔɔ nipa tuo no nti yɛni hɔ nti yɛmfa ne sɛ wamfa yɛ deɛ ama yɛ hmm. yɛkɔ yɛkɔ bisaa ne no wamfa ama yɛ ti o wonim sɛ mmara ne sɛ iyi si sɛ wɔ declare yɛ ɔmfa ɔmfa mpɛsɛ ɛno so ɛwɔn ɛwɔn nti yɛmfa ne sɛ sɛdeɛ ɛyɛ ane kyɛ ama da bi yɛka sɛ ɛna ɛna mo angye mo pin seat no mo angye no adɛn nti na no womfa mmɔ hɔ mo mediafoɔ adɛn nti na monkɔ hɔ moakɔ hɔ akɔ hɔ akɔ moahu no bi ɛno nso ɛwɔ he bisa kyɛ ma wote wɔ mansia nɔfo die mansia nɔfo die ɛmmɔ hɔ mm. mansia nɔfo die ɛmmɔ hɔ adɛn nti na ɛhɔ deɛ no mmɔ hɔ ɛne yɛdi yɛ pin seat yɛde baeɛ yɛkyerɛ mediafoɔ no sɛ yɛ pin seat kwansuansi no ayi police station dodoɔ no nyinaa ɛnnie ba yɛ keka bom yɛ no yɛ wi ni ba papa ni sɛ wa declare ni yɛ so okay wo na wo so wa declare ma yɛ hu na chairman sɛ ntwa ntorɔ baako pɛ ɛwɔ ha se chairman yi si maame ni declare lessons no oyi takyi ma ɔde afirim bisa sɛ ɛdeɛ ntina na oyi firim so ɔka ɛdeɛ na maame ni declare lessons no oyi takyi ma ɔfirim ɛdeɛ ntina na oyi firim. na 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 ɔse ɛhɔ no issues wɔ ho. ɛwɔ hɔ nti wɔn ni nti wɔn ni ɛhɛn nyɛ no nyɛ no owie no nsɛm na wɔbɛka sɛ. yɛ kasa na ɔsi sɛ ɔde ɔkora baasa no kora no bɛka ho mpo a saa na ɛteɛ nyinaa kora no mɛmɛ mɛmɛ kyɛ ma ho ka nneɛma bɔ wo se ne pin seat wɔ hɔ kurasi seat wɔ hɔ ɛni hɔ maame nankasa kaa ne den na ɔdi kan sɛ because of problems ne ɛwɔ hɔ ne nti mm. nti hɔ deɛ ne nni hɔ aha na nkurɔfoɔ bɛka sɛ ayɛ sɛ nka ɔde ka no ɔno no bɛyi ano sɛ sɛ ɔde hɔ deɛ kora ka ho a ɛka ndc ho kora mm. yɛnwini so tia sɛ maame wɔn declare ama kurasi center wɔn yɛ na wɔn declare no wɔn declare wɔn ma obi after issue no after issue after issue no nti ni yɛ kɔ nti after issue no bɛba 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 after issue no tama ne yɛ ni hɔ na ɔ declare yɛ ɛna ebisa nsɛ ɛwɔ he wɔn afa ma ɛwɔ se yɛ yɛ ni pc ba ɛ. Meka meka asɛm no akyerɛ wo. Yɛkɔ kɔɔto no a yɛnim. Yɛnim yɛwɔ results a mm. ɛkyerɛ sɛ yɛwi ni. Ɛne yɛwɔ results a ɛkyerɛ sɛ maame nankasa results no a ɔnan so yɛ ninth ɛyi January no uh-huh. saa results no. Ninth December. Eh, ninth December no maame nankasa results no so mm. yɛsɛ wɔ ne nyinaa kyerɛ sɛ sɛ ɔtete biribi efiri percent no koraa Nana Akufo-Addo deɛ wɔnyaeɛ no. wonya no saa okay nti right sɛ ka wei a right wei uh, ugu so uh, Sinupi live on Kumawood television uh, the president Nana Addo's uh, vision is to lead the country towards sustainable development uh, and growth for the benefit and well-being of the citizenry. Uh, the second term of his office would see tremendous changes in the lives of all Ghanaians. Uh, any hashtag, any idiot can go to court regards to Honorable Nana Kwame Asamoah Boateng. Masaudu Bantama ne deɛ ɔde aba ɛno no. Uh, Foxy Ahyɛfam ɔse um, I'm watching you live. Uh, God bless you. Okay, Foxy, yɛkyia wo na anwummere paa nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Uh, ɔse Sir Mike, our new MPs must sit up to redeem their lost image, uh, their lost image from Thomas Jan Ejoso. Tommy, Yɛnkyia wo ɛnɛ anwummere yi ɛwɔ ɛdwo so. Uh, good evening Sir Mike. Um, by this opportunity given, uh, opportunity given me uh, expressing my worries in the various recent fire outbreaks uh, in the various um, okay in Ghana as an envirom environmentalist uh, the Hamatan season that we are embracing uh, is a contributing factor and therefore everyone should be uh, advised in the manner uh, we handle fire even though an act of arson cannot be ruled out since the NDC had purported to make this country ungovernable. But we, the people of Odotobri, still remain resolute that Honorable Kwame Enin will be given the nod as the DCE for development and betterment of NPP uh, and Odotobri in general. Tony Jacobu Fiankoma. Uh, Tony, yɛnkyɛn na anwummere yi uh, waka ne kama environmentalist wotikyiri mu a deɛ de ba na deɛ ndc fo akɔwɔ akɔkɔwɔ fam saa ɔyɛ saa na So please, Mike. Okay, we need better government, and that will be the NDC, not Akufo-Addo. If government in power claims he won, why did he get 137 in parliament? Okay, Jonas, and so the other, I don't know. Please, can you play my audio? I have a lot to tell the NDC. Hey, we don't play audios here. We only read your messages. This nation belongs to God and not for NDC nor NPP. Anyone who will bring fight or who will try to bring confusion will face Ghana. We need peace, so don't worry. Don't try. Okay. God bless Ghana. Okay, ɔno nso ɛde ɔde aba ɛno no yɛtwa nhomra asɛm a yɛba a yɛbɛto aso yɛba sisi a. Bra, mepa bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra, adɛn ɛno nso biom? Ah! Na time bɛba mehyia me sɛ yi baako yi ne wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Time Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'adura ne Time Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Time Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Time Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ Thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziva wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Right, yɛn san mu akɔ aba aseda nkɔ ma Thyme Herbal Mixture. Ebi awo bi a ɔman Ghana duro na bu so. Malaria nko ara na akye wo de a, aduro baako a betumi anom a ɛbɛboa paa no. Wohu sɛ ɛnɛ yɛ aduro no bi wɔ hɔ a ɛba a, mmiɛnsa, ɛnan, yare yɛ ɛsa bɛyɛ du. Thyme deɛ, FDA agye atom sɛ ɛsa malaria. Ɛno nti, ebi a na ntontom bi akɔwe wo, ɛɛ, woanya malaria a, bɔ mmɔden a wonya test na ɛyɛ malaria nko ara deɛ a, Ɛyɛ thyme herbal mixture na abɛnya bi anom na atumi aboa. Baabi a ɛtɔ aduro biara no, kɔ na kɔ bi tɔ hɔ na ɛntumi mmoa wo. Ɛɛ ne nyame ammoa anka yɛante asɛmpa o. Nti wowɔ DC, sorry, wowɔ member of parliament a, wɔabɔ mpaeɛ de ama no. Deɛ aduru no, ɛɛ member of parliament nso firi mu a, ɛbɛakɔto aba by election na akɔhwɛ. Ɛɛ Sahwi Akɔntɔmmra, ɛɛ Sahwi Akɔntɔmmra, member of parliament, na accident a wanya, ɛɛ nya agorɔ. Eh, eh, Honorable Alex Tete, eh, John Bua, eh, ɛnyɛ agorɔ accident a wanya ne nɛ no. Eh, Nyankopɔn ɛna esevu no etumi ɛde ma yɛ. Nti wɔ MP bi a kɔ so abɔ mpaeɛ ɛfa ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a eh, biribi nkɔsie na yɛnkɔ nkɔyɛ by election nso ɛwɔ ɛhɔ. Um, okay. John, yɛnhwɛ kakra on parliament de si yɛ eh, kakra na afei ministers no eh, asɛ predictions ayɛ sɛ ba ba this person is moving here eh, sɛ napo ɛkɔ energy ministry ɛbɛma wɔn akra because I know napo to be a medical doctor ɛna ɛde ne kɔ education onya a good deputy minister a ɔyɛ abitwum ɛma ne boa no ma ma perform very well but woyi no firi mu a menim deɛ ɛɛ sɛ napo bɛkɔ energy minti kakra bi you have 4 minutes. Yo, Mickey, mɛda ase. Adeɛ a ɛsii parliament no na yɛ NDC rehearse and plan work sɛ wɔn bɛyɛ ananka wɔn de adrag process a ɛbɛ delay na sɛ ɛbɛma the vacuum of presidency no koraa no power no ɛmmoa ɛnyɛ adwuma. Na yɛsɛ sɛ wo ne obi a ɔwɔ adwembɔne ɛretu anammɔn a tem biara no ɛwɔ sɛ wodwene ho nkan sɛ ɔte aseɛ. Obi a ɔwɔ adwembɔne? Yes, na NDC kura adwembɔne, adwembɔne paa na wɔde kɔyɛ saa de ne that very day no. Ne yɛ very serious cause yɛtete nsɛm pii. Ɔhwɛ kyɛn so ma yɛtete yɛ no esisii esisii a na it wasn't the best. So ahu sɛ wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛgu Ghana anim ase. So ahu sɛ foreign dignitaries aba. Ɛɛ nkurɔfoɔ ani da Ghana. Ewiase nyinaa ɛhwɛ Ghana. Nti kwan bɛfa so a wɔn bɛma Ghana ho agu fi no na wɔn faeɛ. To the extent sɛ wɔn startee sɛ balloting, wɔn bɛ starte balloting around 11. Na wɔhwɛ sɛ ɔhɔ ano NDC. Wɔn akɔ butubutu ballot box yi na wɔn sesa ballot. But let's be fair with Ghanaians. Ɛdeɛ na esi yie a because I saw Muntaka continuously ɔkɔ clerk na ɔkɔ complain akyerɛ ne sɛ wɔn to a wɔn de kyerɛ ɛna mmerɛ mu no etia mmara. Did you see that? Na ɛdeɛ nti na ɛwɔ ɛyi parliamentary whip wɔn wɔn whip ɛyi ɛyi wɔ hɔ nom sɛ we have to whip your members. Okay. Ɛdeɛ na nka wɔ hɔ. So Anodɔmpɛ did not whip his members. Not that he didn't whip them. Wɔ whip wɔn sɛ this is what I want to do because we got the intel sɛ this is what people want to do. Eti ɔno fi sɛ kwan mɛfa so a me nso no me nkorɔfoɔ bɛyɛ deɛ mepɛ. Ɛno no. Was that right? So it was right. It's not right. Wọ́n ti ne nye right. It's not right. Ne ne nye right. Vote Wọ́n ti ha na NDC foɔ toto aba general election. Wɔn to aba no mo apagya mo nti wɔn huru bi. Mo ehu. Na yɛ. Na nyɛ. Ɛyɛ mmra. Mmerɛ bɛn na ɛyɛ na mmerɛ bɛn na ɛnyɛ. Mmerɛ bɛn na ɛyɛ na mmerɛ bɛn na ɛnyɛ. Etu nua deɛ meka nie. Na yɛ wɔn plan work. Sɛ ɔte aseɛ na me no. Na sɛ mo hyɛ da na mo to bi maa wɔn. Hɔn a mo hyɛ da. Sɛ mo se ɔmo yɛ mo nya intel no sɛ mo ma. Yɛnya intel no sɛ this is what some people are doing. Okay. Sɛ ɔte aseɛ eti dɛ ma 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 majority whip no kyerɛ sɛ now this is where we this is how we are going about it. Woto a ma deɛ odi ɔkyini hu sɛ aba wei na ma toɔ. Na na wo a wo nipa Na wo sɛ bi ba sa wokɔto aba. Chairman sɛ mi ne o tie ne yɛ kɔto aba. Na wo se wo nyi mi ni. It means sɛ even within the NPP 137 in parliament no Chairman sa esuro Kwasi Kuradu Kwasi Kuradu esuro John Kuma John Kuma esuro Adutwum. Is that how it is? In politics mm -hmm. you don't joke. Ana sɛ masa sɛ ɔyere no ɔma akora to so aba ahwɛ yie. If you have any means mm -hmm. do it. Sɛ bi akwadaa ne ba so bɛ na se na sɛbe sɛ nyɛ ɛyi ɛyi na NDC foɔ yɛ a ma mo si mo de mo pɛ majority ɛde ama mo mo nfa na ballot box bi si mo hɔ ebi si minority ebi si NPP foɔ so na ne hɔ na ɔmo kɔ so kɔ to ɔmo abɔ baabi NPP foɔ to aba no na ɔmo pɛ deɛ. Nti amra. Nti amra. Ɛdeɛ yɛ kyerɛ sɛ nti amra. Nti amra sɛ. Ɛwɔ wɔn two boot. Masa two boot. Yɛsi wɔn to ha wɔn to to ha. Ɔmo anka ne sa. Wɔn ana aka ne sa. Ɛyɛ two boot ɔmo de ma wɔn. Wɔn ti aseɛ. Masa ɔmo tie NDC fɔ no ɔmo eti de na ɔmo yɛ nyina yɛ sɛ abatɔ no ma mo eti no na ɔsɛ ɛɛ yɛhwɛ na yɛde yie dɛ ɛto yie ɛɛ deɛ ɛsie no ɛyɛ history ɛna Ghana nso yɛ nyini sɛ ɔte aseɛ ebi nsi da things are ɛsɛ bɛma yɛ hu kwan a ɛna bɛma yɛ mmara nso no nneɛma bi bɛsesa wɔ mmarasɛm mu wonim saa now no wɔn akɔ adjust mmara no sɛ na sɛ ɛkɔba sɛ bi ɛbɛto aba kora wie na sɛ ɛkɔba sɛ ɛpae a sɛ sɛ ɛpaa yɛ yi sɛ independent na ɛbɛ determine o sɛ ɔte aseɛ I hope sɛ there are some clauses bi ebi wɔn bɛ start sɛ wɔn bɛyɛ ho adwuma a sɛ kɔba sa nipa nneɛma bebree wɔ mu wɔn bɛ try sɛ wɔn bɛyɛ yɛ changes ama na suit the way ade sam yɛ kɔ. Because sɛ de nti constitution na ɛde yɛ adwuma. Yes. Ɛna man partake no. One of the consequences in you are working out of parliament. Masa, you are working out. Tie, tie, tie. No, this no, no. You know, as a Ghanaian, it should be a lesson to all of us. Yankoro no. Yenya enipa bi wɔ hɔ no wɔn yɛ NPP fo wɔn kɔɛ. Okay. So ɔte aseɛ. Wɔn kɔ kyerɛ wɔn adwene. Okay. So ɔde mɛtwa wɔn ase ha. Ɛni ti no, nea esie no ɛyɛ lesson for all of us. Okay. But yɛbɛsrɛ sɛ both parties no, we should know how to sese na ade na pae. Sɛ ɔte aseɛ. Nti no ɛbɛba sɛ issue bɛba, they should know how to handle and lobby for us to move on as a country. Okay. Na me no deɛ mɛka no sɛ ɔna aboɔ kasa no ɔma ɛyi speaker no too much power. Nneɛma bi wɔ masa house no ɛba ɛyere so pass a yɛ abatoɔ. Okay. Ɔmo sɛ speaker betumi ayare. Oh. Ɔbɛrɛ a wɔsɛ mo pass bill bi na speaker yare a yɛbɛto aba. Ɔyare a yɛwɔ deputy speaker wɔ hɔ. Deputy speaker bɛtena ma wɔntumi nto aba ɔno sɛ NPP ni. Ɔntumi nyɛ dɛn. Ɛnto aba. Ɔno nso ntumi no mɛ ɔno sɛ deputy minister or deputy speaker no to aba. Sɛ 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 wobɛto aba a na ɛnyɛ ɔna wo preside sɛ wo na wotra dwom deɛ a wowɔ ntumi. Ase wɔ formula. Wɔ formula hɔ. Ɛbɛyere o. Ɛbɛyere. Ɛbɛyere paa. Formula hɔ. Ɛbɛyere paa mra. Yɛyɛ tumi nti yɛyɛ wɔ tumi si wɔ baabi na baabi nso abie. Those who are in favor. Say say. Sɔrɔ na aba deɛ ɛbi sisan bɛ. Okay yes. Asɛm na ɛmi sɛ ayɛ mi de kyɛ mi nua chairman. Ɛnyɛ mi fault. Ɛnyɛ wa fault. Ɛnyɛ mi fault. NPP fɔ ma chairman. Bra fɛ de chairman se mimi yee se se ni ɛbɛyɛ ee sisɛ de ɔman no saa ni ɛyɛ no deɛ ɔwɔ pɛ na ɛyɛ sɛ ɔyɛ yɛnyɛ ne saa yɛ educate nkurɔfoɔ yɛ te TV so ɛyɛ mmara 1992 constitution ni yɛde yɛ adwuma sɛ ɔhwɛ yɛ a yɛbɛto aba no crack ne sɔre gyinaa hɔ ɛredi mmara no a parliament ɛyɛ sɛ ɛdi so fa abɛtoɔ no ho meboa ɔredi wieɛ no obi ate ase sɛ ɛyɛ secret ballot. Ɛno nti na sɛ obi to aba koraa yɛ tu fo yɛba abɛto aba yɛn sɛ woto na ɔde ofon koraa twa a yɛkye wɔ atia ɔman ne mmara. Ɛyɛ a monka hu sɛ mo papa no a wɔdi anim ɔyɛ lawyer nti ɛsɛ ɔdi fɛndi Ghana constitution because ɛnyɛ constitution na anka monyɛ kwan mɛtena akonnwa mɛtena aban mu so ate aseɛ because nka obi bɛka sɛ obi ho ɔdi nkyɛn bi nti obeyi wɔ afiri ba constitution ɛso kyɛn yɛ nyinaa ɛyɛ supreme so ate aseɛ nti sɛ obi ka sɛ yɛ determine yɛ baa sɛ ɛyɛ bɛyɛ basabasa mente ase yɛ kɔ parliament yɛ ni majority yɛ ni majority obiara wɔ 337 3 137 137 wa ɛna yɛ di kan wura mu akonnwa esi hɔ no baabiara na mpɛ na mmɛba abɛtena sɛ wowɔ dodoɔ a wo na wɔkɔ tena right hɔ no yɛ wura mu no yɛkɔ tena ɛna mo wura mu first mo wura mu na mo de kan ne ntakwa ne baayɛ sɛ ɛyɛ hɔ no yɛ mo mo dia ɛna yɛsɛ daabi woguta 137 yɛ nso guta 137 independent no ɛnkyerɛ sɛ sɛ ɔse mo yɛ bibi na ɔbɛyɛ bi ama mo kyerɛ sɛ mo yɛ dodoɔ sɛ wate ase sɛ yɛtɔ aba na sɛ ɔbɛto bi ama mo nkyerɛ sɛ mo yɛ dodoɔ yɛnka ne saa ɛwɔ parliament parliament ɛno nti na yɛtɔ aba wei no nka yɛbɛka sɛ apae nti saa deɛ a yɛmpɛ mmerɛ bi ba wɔn hu sɛ na apae ba wɔn se te na yɛnto aba ɛne yɛtɔ aba wɔn de yɛsi sɛ NDC fo awi ni speaker na aba mɛbɛn awi ni speaker no ɛne yɛ start yɛ ɛna mo yie dedaa mo pɛ sɛ mo ma afia te sɛ deɛ lessons na yɛ kɔ yɛ mo ma afia yɛ ka na nkurɔfoɔ fi si yɛboa ɛna nyankopɔn adum no nyankopɔn sɛ nnipa bɔnefoɔ yi mɛda mɛda wɔn adi ma wiase nyinaa hu sɛ deɛ nkurɔfoɔ wɔ mu teɛ ɛna yɛ start to aba ɛna mo de kyerɛ yɛ te sɛ deɛ wɔka no ɛyɛ me de so hwɛ ma adeɛ kye yɛde kyerɛ baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum ne nyinaa na mo ta ka mo complaini deɛ ɛsɛ ɔma mmerɛ no yɛ adwuma no te hɔ yɛn nifa ne Ghana constitution no. Clerk na gye ne nsam o. Ɛna nti na ɛsɛ gye ne nsam yɛto aba waa wa redi mmara no ɛwɔ parliament no si yɛ secret ballot obi asate oto a na ɔde akyerɛ yɛaka akyerɛ wote hɔ sɛ maa ti yɛn tena hɔ ɛsɛ yɛde fɛ no ɔman ne constitution no nti ɛsɛ yɛbɔ NDC MPs no yɛma wɔn national award no bi. Okay so so so, so defend no meba meba defend no Muntaka ɛkɔfa ballot meba meba ɔkɔfa meba ɔkɔfa ballot box no ɛde akɔma clerk ne deɛ for Muntaka me personally I I, I don't I can't ɔde kɔma clerk no but for John Jinapo sɛ ɔkɔkɔ sɛ boot no deɛ ɛhɔ deɛ deɛ is condemnable wanyɛ adeɛ koraa. Mɛmi nkyerɛ wadeɛ ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ ni sɛ sɛ maa sisɛ woteɛ wo na o control yɛ meka asɛm wo se mi ngyae na mi gu so kan deɛ na ɛsɛ ɔyɛ. Mi tumi yi wa firi mu. Ɛno na efirɛ nso wo defend constitution. Na mi nso ataade mu ntwe wo ntoa. Mɛba ɛno na kyɛ sɛ wo wɔ tumi na wo wɔ tumi nso woyi mi firi mu a na kyɛ sɛ deɛ mi yɛ nyinaa ahwɛ ɛ obi a ɔhwɛ mi bi ehu mi bi nti mi a mɛ gyae mi bɔ a baasi obi sɛ constitution no yɛ ti wɔ hwɛ wonim sɛ obi a ɔtumi defend constitution no kɔ ama obi wu ama yɛn ma ne national award ɔka sɛ taxi driver ni bi akorɔmfo wɔde ne kaa ɛkɔ so yɛn ma na award obi sɛ ɔma ne 1992 constitution no a yɛn nyinaa di so no obi sɛ ne yɛ complain 1 2 3 saa 4 5 adi nti na NDC foɔ ne yɛwɔ yɛguta 130 137 ne yɛgye yɛn ho di sɛ yɛnyɛ na no secret ballot a ne yɛsan ho gyidie sɛ yɛbɛwi no na mo mu a mo se mo guta 137 mo sɛ mo ka kyerɛ plane sɛ yɛpɛ koraa ma yɛmma kyerɛ me sɛ busu di ka ka kyerɛ ɔse yɛpaa mo paa ma mo mma yɛbɛto ama no awi no because na ɔwɔ gyidie sɛ independent no bɛto ama ɔmo ma kyɛ sɛ ɔmo awi ni ɛna mo yie wei nyina yie deɛ ne yɛwɔ gyidie sɛ yɛbɛwi ni afei de yɛka mo antie na wonim deɛ yɛ ne nguaseɛ a NPP foɔ ayɛ kyama a wɔbrɛ membrɛ mu kyama bebree because ɔmo akɔfa problem ablɛ no kyerɛ sɛ ɔdi fɛndi hwɛ MP mu a wonim sɛ Sini West NPP youth ɔnɛdɛ ne kɔtam ballot box ne de kɔɔyɛ a yɛkyɛ si ne kɔkyi na yɛagyeli ne 3 months NPP youth ɔnɛdɛ saa mo suma mo nkwadaa no ma ɔmo di saa bɔ no nti deɛ no ɔmo twa ɔmo ani obi enu hɔ yombo bi enu hɔ nti deɛ bɛyɛ ni sɛ mɛba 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 yɛn sɛ nkɛyɛ deɛ no yɛyɛ mɛba sɛ nkɛyɛ deɛ no yɛyɛ no etia mmara afiri sɛ saa de no si yɛ no parliament ɔmo kasa yɛ ama leaders ni yɛ mo deɛ no tia mmara dabi yɛ deɛ deɛ gyina pɔ yɛ no tia mmara mɛba ma mi nwie o ma mi nwie nsa de wakɔ ɔma o nsɛ taamu no ma mi nwie nsa de waka yɛ wie yɛ no so obi di ɛsɛ wɔ maa ne mmara mi wɔ ho right sɛ mi ti mi defend woyɛ adeɛ ne nyɛ na mi ti hɔ na wokɔ akɔbɔ mpa akusumbu dam na mi kuta tuo mɛ bɔ tuo ɛyɛ mmara kyerɛ sɛ mi kun a ɛtia mmara baasa atam na mi kun wɔ no ɔman ni bɛ sɛ ama ma wɔ because mi kun a mi kun wɔ no ɛtia mmara o baasa atam na mi bɔ tuo no akyerɛ sɛ na mi defend ɔman no ama ɔman no agyina yie. In a violence way. Nti ewie yɛ no ayɛ sɛ nti na mekyerɛ wɔn sɛ wɔn complain wɔn complain mm. no nipa ni nfiɛ deɛ na ɛsɛ ɔyɛ deɛ ɛsɛ ɔyɛ no wɔte hɔ nti deɛ na ɛsɛ ɔyɛ ɔsɛ wɔkɔ ntɔkwa nti ɛsɛ wɔkɔ bɔ mpaeɛ anaa ɛsɛ wɔkɔ ɔyɛ dɛ wɔn a wɔn tu wie na wɔn wie na wɔn aka kyerɛ ɔsɛ kɔ court ɛnyɛ saa saa de ne bi nsi bi Ghana bie mu sɛ obi hyɛ da asɛe ɛtena ama yɛ tɔ abɛwie na wɔn aka kyerɛ ɔsɛ kɔkɔ maame maame de ma ni si ne yɛ wie mm. ne leader mu a. wo ne wɔn MPs wontu wɔn fo yie na obi atumi akɔ pa ballot papers eyi animguase wei na ɔde dwane owie a na wayi mmienu ahyɛ n'anum na wawe. Kwasi Kwadu sɛ ade no ɛnyɛ sɛ wotumi awe. Bɛɛ tie apɔnkye tie wonim deɛ a wɔde mmienu hyɛm wɔse ɛna wɔn buu no wɔn anya adeɛ ɛnti sɛ MPs no wɔn twɛ deɛ mu nyɛ dene kyerɛ ka yɛ mea awurade kama ha meka oo de gya ma mi kasa kama ha mani abɔ n'ama kama bɔ n'ahwɛ ɔbɔ tie onim adeɛ na oyɛ yɛ hu a yɛde tie yɛde di agorɔ no ehu paa saa mp wei ne covid ba ya nkɔfo yɛ gye lɔmɔ ɔse bi nya na ɔse mi de mi de mi nsa hyɛ mi bɔtɔ ɛna ɔde pia abɔnten yɛ gyaa no ɔmampanyin gyaa no wanka hwee ɛna wɔ sɛ nyɛ kokoduro mɛ bɛ ma mi nwie wɔ sɛ mɛ bɛ mɛ mi nkasa nwie ɛna owie yɛ no owie oo o ma mi nkasa nwie wɔn nka wɔn nka emu nti na mi nso mi nka mi nka eti eti wɔn ni sɛ adeɛ na wɔyɛ yɛ sɛ ɔfa kwansu ni mu a adeɛ a wɔyɛ yɛ no ehu nti yɛ boo no no ɛna ɔgya adeɛ aka no ma wɔn ɛna oyi mmienu hyɛ ne n'anum owie a wɔn yɛ ne interview o te asɛm a ɔka ɔsi ne nka ɔyɛ saa se deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsa nto aba ne fo. Na ɔdɔ npp mm. ɔnam hɔ grassroots pre president yi ba abɛkasa mm. na menim sɛ ɔbɛkɔ ndan mu sɛ deɛ esi wɔ parliament no sɛ ne ti ntaka no wei yɛ ma mi nka sɛ ɛni ti na mi ka sɛ sɛ president ɔyɛ lawyer kɔkɔ ndɛm ni nyinaa koraa no adeɛ na ɔyɛ baamu ntaka deɛ na mi nti ma so deɛ wosi kɔ ne kɔ nsu si obi ne deɛ ɛni deɛ wosi kɔ nsu ɛnɛ ɛdeɛ bɛ na kyerɛ so ɛnɛ ɛnɛ na kyerɛ both sides in parliament ɛyɛ NDC leaders NPP leaders ɔmo ahyia yɛ ɛwɔ mmarahyɛbadwa mu decide on issues of sɛ punishment ɛde bɛma ɔmo a ɔmo ɛyɛ ɛyɛ modalities ɛna afei who becomes the majority and who becomes the minority na mi adum ɔkyerɛ ɛtena se a. Menya brɛ na ɛtumi ɛwɔ mɛde ahoma no atum 0202 6684 61 0202 6684 61 Woba na walowa the volume of your TV set na ɛtumi ate wo ka ɔsɛ Musa wei. Hello, good evening. I'm Doris uh, from Cape Coast, uh, Cindy's Salon. Uh, if you know, you know. Uh, why? Thank you. Uh, stay blessed. Greetings to Cape Coast South MP. Uh, keep it up. Good job. Okay, Doris. Yes, so yeah, that's it. Oh, yes, Emma, good evening. COVID 19 is real, but some of us don't take the health protocols serious. Uh, hmm. May God have mercy on us. Apostle Bright, Fishing for Souls Prayer Ministry, Denkyira. Ɛnwianwia. Eh, Apostle, yɛn kyɛ na anwummere yi. Ɛnokorɛ paa, yareɛ no wɔ hɔ, nti mo nso mokɔ asɔre a, na moaka akyerɛ asɔre mma no sɛ wɔn observe the protocols. Nnɛ nsɔre nyinaa gyae nose mask no hyɛ. Bi koraa bɛkɔ koraa na Veronica bɛka ebi nni hɔ bio. Hi Sir Mike, I love your program very well. I want you to tell the NPP man to keep his mouth closed because the only help Nana Addo, Nana Addo Dankwa can uh, help Ghanaians is free education. But we but we need a good future not free SHS so we need JM eh, wei yɛ Junior eh, Imales eh, from Obuasi Kwapia eh, Junior education no ɛno nso mmoa. Hello good evening. Good evening, Junior. Ebuola. Oh. Me aba so ni producers. Dako pɛ mo deɛ. Ah, yehowa na dom na me bra ase abɛka fie ho a ɛne na mu deɛ sɛ ɛyɛ. Good. Na ma mɛmi nti bɛ ne na da. Ma fi nti in the course of the week na yɛ a ma me hu wɔ adwuma mu ha why. Oh, mate mate nyame nhyira nyame nhyira ne adwuma wura nyina. Good. Wo producer ɔbaa no ɔse ne ma no afihyia papa na okay, Dada J tu nso mekyia no na chairman chairman nso mekyia no na chairman deɛ mene ne hyia runabout ɛkɔ runabout ɛndeɛ mene ne mmienu ntɛm kɔde bɛhyɛ NDC bɛ me sɛ yɛ chairman ɔhyɛ nipa koro hyɛ NDC ataareɛ nti mekyia wo kasa a meka ne sɛ Sɛ wohwɛ nneɛma a esisi wɔ parliament a, na migye di sɛ awerɛho papaapa. Na yɛpɛ abasobɔdeɛ a, yɛde abasobɔdeɛ kɛseɛ bɛma NDC MPs no a na wɔwɔ hɔ no. Wohwɛ nneɛma a na esisi, nneɛma a esisi wɔ abɔnten a NPP foɔ no yɛ no, woyɛ obi tumi fa ballot box, obi ti yɛtumi de soldiers foɔ ba parliament house a baabi nsii da. Na me na ɛyɛ me nwanwa sɛ soldiers foɔ no koraa day no koraa wɔn anyɛ cool. Because that day no ɔmampanyin taa maa so. Na nka ne nyinaa de asua lesson, yɛde ayɛ suahunu sɛ saa de na ɛsɛ sɛ esi koraa biom. Me nua, meda ase. Dako bɛyɛ nso ɛna ase. Ɛkyɛ yi biara. Hello, good evening. Good evening. Odi yɛ bi ahwɛ efiri. Nso so kwaban. Kwaban yɛn ti ɔhwene. Mma wɔn a wɔte fo nyinaa adwo. Yɛgye so. Na nipa no sɛ mo program no mpɛ sɛ meba so kakra. Wowɔ so ɔhene ba. Okay. NDC man no, wɔkasa wɔkasa sɛ sɛ ma wontu ɛna ɛɛ Kennedy Agyapong wɔn kasa wɔn ka yɛsɛ yɛte wɔn. Na mebisa no sɛ sɛ yɛwɔ teɛ bi te a ɛwɔ sɛ Fosuo Ampɔfo yɛdi kan ate no because wɔsɛ ɔbɛma the country ayɛ ungovernable for Akufo-Addo. Nti waka saa nsɛm yi nyinaa na sɛ ɔno no nam fofiri a, Kennedy Agyapong no ɔnyɛ no dɛn? Ah? Ɔsɛ ɔnyɛ no dɛn? Ɛna sɛ egyasehyeɛ nsɛm a ɛkɔ so yi, egyasehyeɛ nsɛm a ɛkɔ so yi, ma ma mobilize mo nkurɔfoɔ sɛ mo kɔ yi si akɔhye hɔ. Na sɛ kɛse sisi a, adi nti nyɛ ake yi sɛ mo a. Nti ɔmo nso ɔmo nkɔla no fo. Okay. Na NDC foɔ ɔmo mfa de sua ɔmo nsua adeɛ. Yɛn ase. Yɛn ase. Hello, good evening. Hello, good evening, Sir Mike. Wodi yɛ bi ahwɛ mi firi. Mpatsɔ Congress na mede wofi nhyɛe so anadwo yi. Oh, bɛrima na bɔkɔɔ deɛ. Sir Mike, Onyankopɔn adom me ho yɛ paa. Eh, Sir Mike. Ma feel paa yɛ a me nhyia. Why? Sir Mike, mpatsɔ mate woyɛ a wei nyina nti na mɛba. Mate, mate. Sir Mike, adi kan no, mepɛ sɛ megyina Secretary Kwame so na mekyɛ Jake aberante wei wabɔ adwuma paa. Sir Mike. Ɔmanpanyin ne Akufo Addo bedi akonnwa a yɛfrɛ no in. Hwɛ ne posture, hwɛ ne demeanour. Ɛka biribi kyerɛ wo sɛ papa no, akonnwa a ɔredi so no, wawini. Papa no de korɔno kataa te sɛ yɛnto tuo nkum nnipa na ɔmfa mmɛdi akonnwa. Ɔno na papa no de di akonnwa. Hwɛ na Ɔmanpanyin Akufo Addo bedi Kumasi a, wo sɛ NDC foɔ ba abɛbɛdi consensus. Na woyɛ no wɔ biribi ɛ? Ɛnɛ woahu no sɛ woafeeli. Sɛ wo minister sɛ fa bra parliament na yɛnvɛte ɔmo na wɔbɛte wo bɔbɔne bɔbɔ. Ɛsɛ wo su kɔ dada ne nnɛ sɛ kuku na wobɛma no position. Hwɛ Ken Ofori-Atta wɔ hɔ fa ase ma ne nnɛ sɛ wobɛma no position na wobɛba abɛka NDC foɔ kɔɔto wɔ hɔ. First time no bɛfam na ɔbɛba bɛ sɛ bɛ ɔbɛ prove na ɔno nso ɔno ne teteete. Deɛ yɛka kyerɛ NDC foɔ ne sɛ momma mo ani nna hɔ na ɔma Kufuor de sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛwie ne wakum na wasɛe. Saa papa wei momma yɛn pam no na papa yi bɛbɛ mmoa pa ma ɔde asasema ne Ghana man. Eh, me na asena me nfa wakyi. Hello, good evening. Abani Majo. Hello. Yeah, hello, good evening. Ni ɛbi ahwɛ efiri. Nkasa sei Bonwire. Bonwire, eh, miami kurom Bonwire, adwo so Bonwire. Okay, eh, yɛntie o. Ah, me mu deɛ bɔkɔɔ. Mepa me na last me saa de me bo abadwafoɔ nyinaa aba so. Na adeɛ baako a mesrɛ wo sɛ mesrɛ wo a receive a me sika no wɔntua o. Ya, mema ho message no wɔ ha. Ɛm sɛ mɛhwɛ na ɛdi ho nkɔmɔ ama wo. Ah, mesrɛ mo nhwɛ na monhwɛ na monyɛ ntotoe ma meda mo ase. Na mesrɛ mo mu. Yɛn nso yɛda ase. Eh, onipa. Okay, hello, good evening. Good evening. Good evening, ahwɛ efiri. Kɔkɔben. Ɔfon ase kɔkɔben. Ɔfon ase oh yɛn ti o panin. Mpakyɛ o, mekyia wo ne ɔtí fi mu. Na mmom, n sɛ asɛm na mede kɔɔ court na ɛhwehwɛ NPP foɔ. Akufo Addo ba a ɔka kyerɛ sɛ ɔno no ɔmpɛ kata ahyehyɛ no prɔyɛ. Kata ahyehyɛ no prɔyɛ ɛna ɛkɔ so wɔ parliament no. Yɛboa. Ɛdeɛ na ɛtumi yɛ fa ho. Asogyafoɔ ɔde ti sɛ ɔmo mbɔ ne tuo. Saa MP no nkɛsɛ saa no nka yɛakye no atum. Obi kɔfa a ɛsɛ ɛti ne tumi kyerɛ no ansa na mmoa. Na ɔno ɔnyɛ nipa. MP no nso ɔnyɛ nipa. Adɛn nti na ɔmo akyɛ ɔno a ɔmo agya MP no. Nti ɛsɛ nka ɔmo de MP no nso tum. Nti meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Hello, good evening. Hello. Memfa bɛyɛ two more calls na yɛmfa nsi. Hello, good evening. Ɔde yɛ bia hwɛ yɛ firi. Ma wo TV volume no nkɔ fam koraa na etie ho wɔ phone no mu. Why? Wodi na bɛahwɛ efiri. Mepakyɛ munyi mfiri so na momfa aforo ame. Mese o ba afi yɛ 2021. Ma wo TV volume no nkɔ fam na etie ho wɔ phone no mu. Hello? Hello? Good evening. Good evening. Abani, good evening. Ɛyɛ asɛm o. O ba mentie ho wɔ TV no ma TV no nkɔ fam na yɛnte nka. Good evening. Evening o. Odi ɛbɛ ahwɛ. Yɛfrɛ mi Junior Imales mekasa fi Ɔboase Papea. Okay. Junior yɛn ti o. Ah mekyia mekyia NDC tɛ ɛyɛ tɛ yi na ɔwɔ hɔ nom no. Okay. Na mekɔ so aka sɛ NPP foɔ deɛ wɔn ntumi mmoa ɔman yi da. Dabi dabi wɔn ntumi mmoa. Because ne nti na wɔbɛtumi aboa. Nana Akufo Addo deɛ ɔba bɛyɛ nyinaa sɛ ɔde youth members ba bɛgu amaneɛ mu. Yɛnnya adwuma nyɛ, yɛnnya hwee nyɛ. Nti yɛ Ghanafoɔ wɔsi yɛn mmienu da hɔ nom. Yɛpere nneɛma papa ɛbɛma yɛn youth no. Yɛnnya Akufo Addo ne n'aban no koraa mpo ɛnto baabi koraa. Okay. Meda ase paa. Junior yɛn ase na yɛn fa last caller wei. Hello, good evening. Good evening. Wodi na bɛ ahwɛ yɛ firi. Ah, ɔfrɛ me Abdullah, mekasa firi Tano so. Tano so yɛn tie. Ɛtuma. Ah, asɛm no na mɛtumi kyerɛ m'adwene sɛ yɛka sɛ ade hene ɛwɔ Ghana ha, ɛyɛ sɛ yɛnhunu sɛ adeɛ no a ɛrekɔ so no ɛnyɛ. Okay. Obi a ɛrekasa ɛbɔ na ne nipa aba so. Ne nyinaa no antwa yie. Ɛfiri sɛ adeɛ a yɛreka no wɔ ɛman mu sɛ yɛnyɛ yɛnyɛ adeɛ a ɛsisi soɔ no, mo a moyɛ mpanyinfoɔ a moakɔ akɔhyɛ mmara no, yɛayi mo sɛ monkɔhyɛ mmara no, na moakɔtena hɔ na moredi saa adwuma yi a, ɛyɛ asɛm papa. Ɛkyerɛ sɛ moagu wiase yɛn anim ase wɔ wiase nyinaa. Te sɛ Africa ha, Ghana na yɛayi no sɛ wɔyɛ man a wɔn abato abatoɔ kɔ so paa yie. Na sɛ nkyɛnkyɛn no koraa nkɔ yie, obiara ahunu, na moakɔtena parliament yɛ ama obi ahunu a, na ɛnyɛ ade papa. Enti wɔn nsesa mfiri saa suban no ho. Na m'asɛm baako a meka ne sɛ, saa deɛ ɔkɔfaa aba no a na nka ɔde redwane no, nka ɛyɛ sɛ yɛyi no firi parliament hɔ koraa, ɛyi no koraa, nni kwan sɛ yɛma no kwan wɔ bio because wagu yɛn anim ase. Waa obi a ɛhwɛ wo na wafa adeɛ na wodi mirika de yɛ adwa agu so. Meyɛ animguaseɛ kɛseɛ paa. Nti meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Yɛmfa aseda mfa obi a ɔnyaa mmerɛ na ɔhwɛɛ yɛn ɔne yɛ ɛtena from 4 pm to 6. Hyɛ no nso sɛ Adwuada ɛkɔsi Fiada ɛna ɛde dwumadie no ɛbrɛ wo 4 to 6 pm. Na ebia na wo mantam a wowɔ, wo mpatamu hɔ no, wowɔ ɔhaw bi wɔ hɔ. Nneɛma bi rekɔ so a ɛnsɔ ani. Asukuufoɔ bi wɔbɛtena asua adeɛ, ebia ebia wɔkɔ nsuo, akwan a ɛnyɛ. Adeɛ bi a ɛkɔ so wɔ mantam biara a ɛnyɛ no, wɔyɛ mmɔden ara na wɔafrɛ ahoma mede bɛto dwa yi. Wofrɛ yɛ a, yɛba, yɛabɛtwa na yɛatwe mpanimfoɔ adwene asi so. Wɔatumi atu ho anammɔn de ama wo. 0244 10 81 97 0244 10 81 97 0244 10 81 97 eh, wofrɛ yɛ a ɛɛba na ebia wo biara na yɛabɛtwa adraw mpanimfoɔ attention eh, to the issue na wɔatumi aboa ahwɛ adi ho dwuma de ama aseda nkɔma time herbal mixture. Jake yɛkɔ 30 seconds. Eh, deɛ na mɛka sɛ deɛ ɛsii wɔ elections no a ne yɛka na nkurɔfoɔ ɛfiri sɛ yɛboa no ɛne na Nyankopɔn ma no yɛ dom na ɛsii wɔ parliament wo sɛ ne yɛka sɛ ɔmo de soldiers ne ayi tama soldiers no wura parliament na mesɛ ei ku asi o because sɛ saa tam ne yɛni president ne yɛni obi a ɔdi ɔman no ɔmo akɔfɔ mu adeɛ ɛti meyɛɛ na mesɛ meyɛ mo hye me na sɛ ei adeɛ ɛkɔ yi ɛne atia ne nyina atia mmara because of NPP for biribi ɔmo use force no nti na ɛyi defence minister ne interior minister frɛ soldiers ma wɔn ba ba polisi kura wɔn wɔ parliament hɔ koraa no parliament di dwumadie koraa ne saa ne ntu nsa frɛ wɔn wɔn ntumi ma wɔn da jake da ase dan. ya miki deɛ mɛkyerɛ atiefoɔ ne sɛ the mere fact sɛ ndc atutura sɛ meyɛ wɔn da no ɛyɛ wɔn dea no doesn't mean sɛ baabi a wɔde bɛtumi de akɔ. Okay. Ɛɛ deɛ mbɛsɛ mo hu sɛ ballot box de odi kan fa yɛ wu ntaka. Wàmfa nkɔ baabi o. Obi obi bu mmira. Oh masa. Obi bu mmira. Gyinapɔ kɔ butu box no. Obu mmira. Eti sɛ wɔn mu a meka kyerɛ wɔn sɛ saa nneɛma ne starte ɛnfɔ yɛ no two three times ansa na ama wei fi sɛ. Sɛ saa na mo ayɛ deɛ a, yɛn Wobu ɔman ni mmara no. Wote aseɛ? Wobu ɔman ni mmara no, ɛyɛ bɔne. Mete mo da Ghanafoɔ firi sɛ Because sɛ wo NDC sɛ foɔ ɔman no no ballot box wia ɛyɛ ɔmo dea. Eti emu ɔsɛ ebi a yɛ fi bi a yɛte wɔn sɛ next ɔmo yɛ bɛyɛ deɛ. Jake Azantino ɛyɛ Ashanti Regional Communication Team member of the NDC. Ernest Kwaku Adjei ɛyɛ aide to the member of parliament Manhyia North and then second vice chairman for Manhyia North NPP ɛna ɔte ne nka. Mimi din ɛde Michael Nana Adomako bɛfrɛ me Sir Mike together with the able team Loretta Augustina MCR VTR DOP Kobe Frank production manager ɛyɛ Otwi Nɔɔzɔ the only one producer Bernard Adair executive producer Samuel Kwabena Darko ɛna afei director nso ɛyɛ Sam Darkus. Me din once again ɛde Sir Mike. Hyɛ ne nso sɛ exactly 7 p.m. ɛnɛ ɛyɛ Benada. Ewiase mu ɛne sunsun mu nsɛm, Malam Muhammed bɛtena ase na wɔbie w'ani ama ohunu deɛ ɛkɔ so wɔ wiase ɛne sunsun mu nɔnson ɛna ɔde dwumadie no ɛbrɛ onyaa fidie no mfiri ha. Ɛkyena nso no nsia ɛnɔnson kɔbɔ no nwɔtwe, the hottest entertainment morning show ɛyɛ Kowa yɛde bɛbrɛ na anwummerɛ nso yɛde sinupi abrɛ yɛakra wo. Eddie. Oi. Honey, ɛnɛ ba surprise o. Edusa Herbal Mixture ɛne Edusa Herbal Capsules, ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wohu sɛ daa wo complain with